Akoma that's your na yet to me na order. This Akoma that's your na yet to me na order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Echo baby ko sivi oh how baby ko sivi ayaka baby ko sivi oh ham baby ko sivi Akoma that's your na yet to me na all day Akoma that's your na yet to me na all day Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo never made it to Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo never made it to Come on, coffee and coffee. Come on, coffee and coffee. I send tea and coffee. And you bring tea and coffee. Akoma that's your na yet to me all day. Akoma that's your na yet to me all day. Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo never made it to Akoma ejo Akoma ejo Akoma ejo never made it to I thought I was it's a woman, the best of ladies, me information, the gentleman. The baby, now Nsem. I can't cry now, walk at 30. Uncle Bob is the head, the mother sounds zero. Your baby, you shall on page my I can't can no water no point. The mouth worry rubbers and worry. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it to Akoma Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma that's your na yet to me na all day. Akoma that's your na yet to me na all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma that's your na yet to me na all day. Akoma that's your na yet to me na all day. Akoma ejo, Akoma ejo. Now, they were going to cry and say, "Men about I have when you're 14 years." Ma, Promotioner, young share. No one said it won't be far. And so they said a grammar contact now. And I'm saying, it's a foundation in your paper.
akana dwama ho ko a pese me nya sure se kura se kufu ade kura no no ogya na ho to kura me ba na betini na da nti yakoba na se no me ho ma ha ne da akopon ne da si me pa cho wa pa cho sa da na odana so na na ho ma chi no fa abo ti bi no oji wono na jo no so no sa be si me so enya asem ketewa na enya ono kura nka mu be ma otimi ka oba no fo bom ena mu se ade o ye me no just eye ade a o ma me ye do bebi ama say bi to say obema say bi ono oba hia e be sabe ne woda fa ho nyina ma no nufu na obenu ma o kan nyina abomu ka bomu na onom nyese ba ko ni mi onu na ka abomu a onom e na oye be na bi so a onye opi a onyini dia so ne ho odin nufu ani mi nu abomu e tri say me anu mi see so no hu bi sada but papa no e ma mi say oye bem and you might you all days. I mean, tell me can you mean it all days? I mean, tell me do into all day. It's the so but any paho. Let me have one year, but tell you all day. I mean, tell me do all day. I mean, tell me and I say, have you miniature all day? I mean, tell me do Imagine your friends were dying at them. Into me, man, I 2.3. I'm saying, Sika will be because minimum dear me and you are maybe as 2.10. And the Marcos one name to qua. Okay, and I see that I Friday edition of Minutes to Mediania de Wemako. Mathias, Papa, Media will be an Omadia, so that family when they are now a song. Papa is not here, so everybody. Media, the day you go a cremo, a walk media suono. Now, Shannon, so I made a first so I cried, I had an so and a pastor curious by evangelist Samuel Papa and na Ismail Haywood. Ebo mi chidom ya don't say produce and na yaw. Ete follow actually pair ya wadi ko social media. Obi em eko Facebook and to follow yen. No am show you Facebook ni na mo follow na entry em wasabe ya. Abrebi ano mo be notification no. Na Facebook ya kuma 87.9 FM. Wo be follow yen na wa like a page no. Na waja comment wo na pe wa share e de ma yen. Follow Facebook na like the page, comment na share my YouTube. Akoma 879. Subscribe your notification bell. No, so the first one you get notified. Now I share my so and you be the one of my Mamadi Asa Obey and Sama Ye. What's like TV live? I will hop 3 FM 97.5 for touch man. Put you and make us say one more about them or what be more. Make it Fan Club GH or which you know Fan Club Hamburg. Germany, this is what the president. When a member
support and Sabre, Yaya Kutu, Yadia will be also a Kaya Point. Edino, I just one a Marcos, Edino, a ma apples, into woman, what is that anyway? Yeah, I just a Marcos, Jacoma, it is coming for another friend. After you have some, idea no air bread, no, Shannon, so Emma say. One morning, you have survived every bad thing you have ever had. Every moment you thought would break you, you survived it. You are still here, and that's not luck. That's strength living inside you. So what you see, ahoɔden no a ɛwɔ wo mu no, ɛnyɛ sɛ ebi a ti ɛna ɛyɛ, na mmom ɛyɛ ahoɔden no a ɛwɔ wo mu no ɛna ɛtumi ama wo survive that difficulties, no difficult times, ne nyinaa hyɛ ne nso paa. Okay, Adrian, wobɛka yɛ akoma mu nsɛm dwumadie so. Na ɛnnɛ ɛna yɛaka kyerɛ wo sɛ yɛn nuaba Justina appeal for yɛde ba na wie. Ɛno nti ɛnnɛ sɛ yɛyɛ wie a wɔnte sɛ yɛbɛba so. Na afei yɛyɛ ne sika na yɛde bɛma no sɛ bɛso sɛ nso bi ahoɔden bɛtumi yɛayɛ ade. So yɛsɛ wɔn sɛ yɛbɛsane aba abɛhwɛ yi yɛsa so wɔ ne yɛbɔ nwura ɛne ɛnnɛ ɛnwom baako a yɛda me ti mu ɛfiri mu anɔpa nyinaa ɛbaayɛ no mesɛ producer hwehwɛ nea ɔbɔɔ saa nnwom wɔ yi na ɛdownload ma me na ɛfiri nwura anadwo adeɛ bɛkye nwura akyi anadwo yɛ adeɛ bɛkye nwura ɛne nnɛm saa nnwom a ɛna na ɛwɔ me tirim boa me Awurade Yesu ei hia wo mmoa seesei deɛ mehia wo mmoa boa me Awurade Yesu ei hia wo mmoa seesei deɛ mehia wo mmoa nwura akyi anadwo bɛsi me tirim a meto no ɛno anɔpa no nyinaa ɛduru adwuma ɛna ɛda ɛno nti wayɛ Awurade Yesu ɛnɛ yɛhia wo mmoa na yɛnim sɛ sɛdeɛ tie biara no wonya ayɛ mu da ɛno nti ɛnɛ wobɛka atiefoɔ a wɔantiitiri bɛnkyɛ koma na wɔntumi yɛbɛka akyerɛ wɔ bi sɛ mantumi ayɛ nso asɛm no yɛ mabrɛhɔ mesi dɛn na meyi m'ani nti me nua madam papa menim sɛ wodeɛ kakra wɔ wɔ nsɛm wobɛtumi ayɛ bi sɛ ɛnɛ da yi a yɛde twa toɔ no ebi ho ayɛ bi dada nso saa berɛ no a na woyɛ no ebi a na ebi ne ho nanso ɛnɛ woanya kakra wobɛtumi yɛde asɔ so ɛfɛ sɛ yɛde ne nyinaa atumi awie pɛ yɛ yɛne dɔkta adi nkɔmmɔ no ɔsɛ nyame ɛyɛ adom a next week ɔmo mmɔmmɔden a ɔmo kɔ weekend ate sɛ ɔkɔprɛpa no no na pa ɛkrada na wɔnom ka kyerɛ sɛ just look at the situation ɛnyɛ deɛ ɛda fam ɛna ɛnyɛ nea a wɔnya koraa nkɔyɛɛyɛ a ebi a problem biara ɛmma wɔnya nkɔyɛɛyɛ a ɔhaw biara ɛmma wobɛtumi atena ase ara so many years a biribiara ɛnto no ɛnyɛ saa yadeɛ no bi wei no ɛyɛ cancer yadeɛ a ɛspread ɛde fam so ne nyinaa mu ɛde fam so ɛyɛ yadeɛ a ɛspread a no ɛno nti sɛ yɛanhwɛ na anim anim yi ano yɛamoa no a na akyerɛ sɛ ɛgye nsɛm a ɛbɛtumi atwa ɛno ne yɛ problem sɛsi yɛforo soɔ no yɛfie ɛne sɛ yɛbɛtumi akɔ akɔka nan baako mu a ɛno nso aka mu ɛna mpo sɛdeɛ dɔkta kasafo no so a ne yɛ ne nsa ɛne ho nneɛma no ɛno nso yɛbɛtumi asɛeɛ no yɛbɛtumi aba ne saa yɛmpɛ sɛ bɛba ne saa
yɛ maame sampa n'aba ne obi ne mbra betumi ato wo ɛto wo a ɛdeɛ bɛn ɛna wɔbɛyɛ nti yɛtwa toɔ yi deɛ egu so na afei yɛahwɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ de aboa na nti ɛnɛ deɛ siesie ɛpɛpɛ wɔ ho sɛ yɛbu ka mu a nso yɛakɔyɛ na ɛma me ne agye ate bebree na yɛto ne nsa de fifisi yɛhyɛ dumienu ɔsɛ ɔnfae so ɔmo so nti yɛhwɛ no mu Najat No, no, na ho te sɛ no way. ɛna wokɔ yɛ biribi sei And I'm sorry, I'm a poor one. I'm so far from see. Many are coming to fear. But this is so mean, go fear that no. Yes, I mean, good just one. I'm in bed. ɛyɛ wɔn mo abusuafoɔ Name me Busia, wɔ abusua and we so much for Brown. Because me, ɔmo my afrɛ free, hwan sei no and me, ɔmo my frɛ no na free. bɛn Or say, I'm brown and I'm friend. Me, my free, no friend. Or the mail of an almost the kind friend. And I'm money being come up. See a chain or more prayer or no. And I'm money in the dim for my mamma. No, can say. Me, dear, me, of a catcher me, and say. Me, or you good buy me of an our friend, no one friend, or no, now catch me say. Granny, you good, na me, na me, ɛna bɛn na ɛkɔ Black thing you good na me na me dey sɛ wɔamfrɛ me antie m'anom asɛm bia kyɛtɔ so no nti ɛyɛ a na ɔmo yɛ ɔka saa na ɔmo kɔɔ ɛno ano no ɔmo kɔɛ sɛnea na anka hwee ankyerɛ me bi a me ne m'abusuafoɔ ka kɔsi sei m'abusuafoɔ nso obi nso anka hwee ankyerɛ me sɛ bi a me ne ɔba no papa kasa a yɛka kɔsi sei nti me fie no obiara yi n'ani na me mede asɛm no baa ha meka kyerɛ ɔmo sɛ sɛ yɛbɛyi afi ɛɛkɔ a ba yɛbɛka asɛm no wɔ ha na asɛm no ɛstate yɛ kasa no na abusua na ɔmo nyaare ba me maame mewuiɛ no me maame bɔ ɔmo amanneɛ sɛ mawo ɛna ɔmo bisaa sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ na me maame sɛ tɔ watu kwan ɔba a nti wɔbaeɛ no wɔmba me maame firi mu no ɛna ɔmo baeɛ na ɔmo frɛɛ no menim asɛm a ɔno ɔmo kaa no ɛno ano no obiara sɔre kɔ obiara anka hwee ɔno ankasa anka hwee ankyerɛ me me maame no busuafoɔ so obiara me papa busuafoɔ so frɛ no obiara so anka hwee ankyerɛ me me berɛ a wofrɛ no bisa na ɔsɛ mɛfrɛ no ɛnnɛ ɔkyena saa nti me ɛne sɛ mede te sɛ waware nti ɔware yɛ no fo sɛ yi na sɛ yɛ 3 weeks ni a memehuu sɛ waware na mene ne di nkɔmmɔ me maame firi mu no a ɔkɔɔ ne kurom na mene ne di nkɔmmɔ na ɔka kyerɛɛ me sɛ waware o ɛna mese saa waware ɔse a no na ɔboa saa tam no na wɔbɛware nti na wɔbɔ me ahwɛ sɛ ɛdeɛ na mɛka ɛhɔ na mesereɛ yɛntwe mpena ɔbaeɛ ɔhu sɛ akwadaa no wɔ ne nsɛm nti no yɛdi nkɔmmɔ baeɛ me ne no mɛsesa na woyɛ meyɛ sɛ sɛ ɔba bɛware nti na bɛware me nansa afa me ho anyɛ woyɛ no na mewuyɛ wohwɛ akyi anim wohwɛ akyire no na mehwɛ na sɛ wohwɛ ɔba anim sɛ bɛware me ɔba abɛware wo wamba na me so me ne ne di nkɔmmɔ yɛyɛ fie yɛhu yɛ baa na biribiara nni yɛ ntam bio at the time na 6 months na mode nyinsɛn no too n'anim no sa ɛfiri hɔ bɛ ne nyinaa no na modi mpratwe ho nkɔmmɔ anaasɛ Yàrá abɛyɛ ho nkɔmmɔ mede nyinsɛn no too n'anim na ɛyɛ ntɔkwa a ɔde na ayɛ sɛ ɛnyɛ ɔno a nti na me dɛ mene ne di nkɔmmɔ biara saa kɔpem sɛ mede woyɛ because na ɔbɛma me sika koraa ɔde kɔsi ne bra so na makɔgye ɔsɛ woka sɛ ɛberɛ a na wowoyɛ no na wohwɛ anim sɛ ɔbɛba abɛyɛ ɔho ɔba adeɛ abɛyɛ me ho nti na adeɛ mebisa wo sɛ adan wode too n'anim sɛ ɔnyɛ mu wieyɛ no akyire na mudi ɔdɔ ho nkɔmmɔ like ɛte sɛ deɛ monyɛ ayɛ ana because sɛ na monni ɔdɔ ho nkɔmmɔ sɛ monyɛ hwɛ bi a ɛbɛsi dan no woasusu sɛ wowɔ ɔbɛyɛ ho wɔn adeɛ sɛ deɛ nti a mesusu no wɔn sɛ ɔbaeɛ sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ ɛno yɛ nti berɛ a nyinsɛn wɔhyia aha wo nyinsɛn baeɛ no ne bo fuiɛ nti ɔbɛkasakasa ayɛ na mede meka sɛ ɛnyɛ wei biara sɛ wo sɛ mewo a wobɛbɛbie no nti na mesue me asomdwa ma ayɛ fie no sɛ ɛnyɛ wo ba a wo sika a wobɔ yi nyinaa mɛtua ɛna mesue no nti me dɛ menim sɛ mewoeɛ no me maame frɛɛ no na ɔne ne kasaeɛ ɔne ne kasa fa adeɛ ɔne no ne kasa faa me ho na me bra koraa frɛɛ no me bra frɛɛ no sɛ sesei mawo no me bra mmom na mebisa sɛ wo ne ne ka adeɛ na me bra sɛ ɔbɛka akyerɛ me ɔno wanka hwee ankyerɛ me
wɔn nti mehwɛ anim ɛkɔ anim me ba no koraa nyɛ afe ɛna me sister bisa me sɛ na wo ba no nyɛ afe wo ba no bɛtɔ ɔse dɛ ɛna me sɛ tɔ me sɛ mo na mo ne ne bɛkasa me ne ne nka hwee bae na me ne ne ebi asɛ bi ne a yɛdi nkɔmmɔ bae nyɛ nkɔmmɔ bi sɛ di nkɔmmɔ nti mewɔ hɔ a me maame firi mu no frɛ no no mennim asɛm a ɔmo ne ne kaeɛ ɛne sɛ mete sɛ da no matɔn aduane awie koraa a mepake me nneɛma na ne kɔɔ baeɛ na mefaeɛ na ɔse me ne no di nkɔmmɔ a na ɔse waware o ɛna mete sɛ na waware ɔse ha na wanka kyerɛ so waware na wanka kyerɛ me maame ɛna me maame se sɛ ɔware tɛ koraa na sɛ ɔba na ɔpɛ me a ɔde me bɛma me ɛhɔ na mesereɛ ɛna mekaa sɛ me maame sɛnea me maame teɛ sɛ waware a me maame bɛka kyerɛ no ka nokorɛ me maame firi mu wieɛ no ɛna wokɔyɛɛ w'ayeforɔ ka nokorɛ nka kyerɛ me sɛ wonwareeɛ Ɛkyɛ nka sɛ nkyerɛ wo me maame nso pɛ w'adeɛ. me dɛ na me sɛ me ba no nti nka mɛware no Na saa ntɔkwa no a ɛsiiɛ wɔ mo ntam a ɛnam so ma a mo ntam teteeɛ bɛyɛ 6 months no, na ɛyɛ ntɔkwa a wosusu sɛ bɛrima no ɔbɛsɛ ama sɛ ɔba abɛware. meyɛ adwuma no metɔn aduane wɔ kedeti nti me ne securityfoɔ no ma last no metɔn aduane na maame bɛdi security no sɛ ade na maame yi abɛdidi w'atam sei na menim sɛ wadwuma na sɛ wadi w'adwuma na mekora bi ayɛ me deɛ nti ɛhɔ na ɔmaa me daberɛ wɔ ahondwo sɛ menkɔyɛ adwuma nti mefrɛɛ na mebɔɔ amane sɛ security bi ama me daberɛ wɔ ahondwo o like obie n'ano a na wasere daberɛ na ɔde maa me na sɛ sɛnea mesi teɛ no deɛ sɛ store koraa a ɛwɔ sɛ yɛde yɛ dɛn yɛbɛma me aberɛ a yɛn ɛna me sɛ na yɛ sɛ aseɛ ne sɛ ɛte sɛ mede me ho ɛbɛma agye store ɔho sɛ sɛ w'adwene koraa yɛ sɛ sɛ wo na wo breki me na sɛ ɛndɛ wobɛhu me sɛ mede me ho agye daberɛ a ɛndeɛ wo fie ɛna ahyɛ wo de me starteeɛ because menya 20 years ansa na wo breki me hwɛ wo so hwɛ wo mma mu hwɛ wobɛka deɛ ɔnya 20 ɛne deɛ meka saa kyerɛ no Ne mma. meba mekyerɛ ne sɛ Ne ba bi anya 20 years. meba mekyerɛ ne sɛ sɛ ɔde me bɛyɛ ahyɛwo ni deɛ ɛndeɛ wɔ ne fie wɔse ne baba ne ndi ne ba onim mmarima nti sɛ memeka meka kyerɛ sɛ ne bɛyɛ ahyɛwo ɛnyɛ ɔno no a wabɛdi nyɛ sɛ mesi ama me daberɛ a ɔse sɛnea metia ɔne sɛ da no koraa mefrɛ no ɔkaeɛ ɔse store daberɛ keka ne nneɛma me store koraa na mefrɛ ɔbɛfrɛ de ama me na ne sɛ mede me ho bɛgye store ɛna mekaa me sɛ nka Woka sɛ bɛrima no wo sɛ bɛrima no ɔde fi ne nkunu nti na ebi a ɛmaa no ka asɛm. But ɛnura ne sɛ mind no no because me ɔde phone bi ma me nti meyɛyɛ saa na mede phone bɛn no mefu gate ɛsaa bɛ no kasa no daabi na menyim wei nyinaa si ansa na ɔsan daadaa me de kɔɔ n'anim ana wɔdaadaa nka bɛ so no ɔde kɔ ɛyɛ wo mpena no no na sɛm na ɔkan na anyɛ ɔdɛ ɛna ane ne kasa so nti no mo awi a mo to ampra twɛ no so nti na ɔdaadaa na ɔde ɛdeɛ na ɔde ma ɔdaadaa wow nti meyɛɛ na mese so me dɛ mefa ho deɛ aba nie sɛ wo so ɛho dwo adwuma no koraa memia m'ani yɛ m'adeɛ kakra kakra nti mewɔ hɔ na da baako ɔfrɛɛ me na na sɛ ɔkɔ akaeɛ na mese yo na mewɔ adwuma mu nti ɛhɔ na ɛsɛ yɛsan settle yɛdedi nkɔmmɔ a nti menyinsɛeɛ no na mede ne phone ɔde phone ma me na me sɛ ɔngye ne phone because phone no me na menim deɛ nti a me sɛ ɔngye ne phone because nneɛma bebree bi wɔ hɔ a ɔde nyaa me ɔde fa phone no so na ɔde yɛ ɔde nyaa me nti na like te sɛ wohu sɛ na me saa sex nneɛma na menni fie ɛyɛ a na ɔsɛnde ma me like sɛ ɔtwe m'adwene ayɛ dɛ ɛsi so nti me dɛ mewu fie na me sɛ wɔngye ne phone nti ɔgye phone no na ɔse wɔho voice bi number wɔ so ɔma ayɛ me audio sɛne like nipa korɔ no ɛpɛ me nti ɔno no deɛ evidence ekuta n'ano no na mbisa sɛ wɔhu me ne bɛrima da anaa ɔbɛto me ne bɛrima baabi a meyɛ adwuma yɛ station me phone da hɔ kɔ obi bɛtɔ aduane a ɔtumi fa phone no na wabobɔ ne number egu so no a tumi nam na nipa korɔ afrɛ me wapo sɛ mako obi tumi frɛ me koraa na mede aduane ama akwadaa de ahyia me ɔse ade nti hɔnom no na yɛde kɔɛ saa tam so na menya ɛna ɔkɔɔ ne kurom nti menyinsɛn koraa na area hɔ koraa manfoɔ ka sɛ sɛ ɔmo ka kyerɛ me ma nti ɛno na wame me ɛda me da ɛno deɛ ne nyinaa maka sɛ ɛyɛ normal na saa bɛ no a na
wouldn't it say so way in the when you say it, that wouldn't the bush for no what you actually my first one of a parent, but the one from the children would not before the journey as it. The men it's not queen, and I'm in a bush for, and I'm using my then I will be in the Bibia. Even a junior for this year. it's much a message. It's now 2 years because 2020, 2022, you know, the years, and I'm only 20. Now a share name, no, apart from the to packet here, a year normal relationship. Not a okay, but Men and women, me now born a man 6 months in the year. Why is not sending this? 100 before, before. before, Men, you say, yeah, because on worry. Hi, Scar. Oma Miska by and yesterday, say, if you are me and I said, I'm say, eh, beer, me for me, be a top brand, no problem. And I said, let me yes, cap. I don't know, yes, I mean, beer because I'm in beer, and no price, and beer over one, it's a be because of money scan, I'm a boy. By now, and maybe be say a done so. Aha, because money We are no Obomubosi, I am is on nti ɛdɛn na wosi ka wɔyɛ because me are you. nyi sɛ before nyi sɛ na wo yɛ Oh, akyi no me who be a cry, me, mammy, me, loan, if they hear me, Juma, me, mammy, free one, me, me, could you it's me, my 3 months me, and then mammy, yes, and I'm Sunday, me, baby, do my ton again, me, me, baby, I'm this, baby, I'm ton, your home, so about, oh, baby, I'm nti na meyɛ m'edwuma no nyinaa koraa na me ne bi afa sɛ ebrɛ yɛ ɛwɔ mu sɛ na akwalaa wɔ hɔ but na me ne no nni sɛ fa sɛ ebrɛ me bi da mehu ne sɛ meyɛ a fine ɔno nso so yɛ a fine ohu adeɛ a ɔtɔ brɛ akwalaa no fine ne nua no koraa mpo de ne fa adeɛ ɛma no ɛne ne nyinaa wo ma ne ba no wɔtɔ ma no wahu by me wɔtɔm nyinaa na meda menim sɛ wɔnni sika o me na mehu ne mmɔbɔ sɛ wɔnni sika deɛ nti na ho ne mmɔbɔ sɛ wɔne sika na ɔnyɛ adwuma n'edwuma no a ɔso wɔyɛ no ɔse company edwuma nti no sesei ɛsɛ wabɛtena fie na ɔte fie ampa na ɔte fie by mewu wieɛ no ɛna oyii n'edwuma no epieeɛ sesei wɔyɛ maala no na ɔyɛ by wɔde tie no ɔbɛfrɛ me no yɛka kyerɛ me na ɔbɛfrɛ me na meka kyerɛ me maame na maame bisa no na ɔse daabi nti ɛhɔ nyinaa wɔde sieeɛ akɔkɔ sɛ mewu wieɛ no ɛna ɔde baa ɔde pieeɛ nti saa berɛ no a na wosusu so wɔde sika na wo nana wode wodwa a wodie no ho sika hwɛ no anaa menhwɛ ɔno o by na mehwɛ sɛ akwalaa ne side no me na menka no because mehu te sɛ ɔwɔ bi a ɔde bɛba ɛbɛka kyerɛ no nti me mea meyɛ mese me a mefiri mu koraa wie m'abusuafoɔ frɛɛ me ebisaa me sɛ wo ba no papa ɔde sika brɛ akwalaa no na mesɛ a mema ntimi ɔde sika brɛ me sɛ ɔbɛkan a nkɔmmɔdidie koraa me ne no aka saa asɛm sɛ ei me wɔfa koraa frɛ me bisa sɛ mante wode sika brɛ maala no na mesɛ na wode brɛ no ɛna ɔse ei woatwa ɛna mesɛ tɔ mɛyɛ ne dɛ by na ɔmfa sika mba by na menim hu sɛ wɔnni sika no saa ɔwɔ sika because waware deɛ ɔwɔ sika na wɔbɛsi na bi a ɔba no na ɛyɛ ne ho adeɛ ebesi dɛ no nso ɔba no na ɛfa a yɛfrɛ waware deɛ ɔwɔ sika because mese ebesi dɛ no nso ɔba no kɔ na ɛfa a yɛfrɛ no ho ka ɔde megye ndi sɛ ɔbɛfa yɛ fɛ na de ɔba no wonim sɛ memebisa a ɛyɛ so gɛ no bisa yɛ dɛ ɛnna wɔni da so sɛ wotumi kɔ fa kyerɛ bisa adeɛ a yɛ wɔni so da so ɔpɛɛ na na ɔware no ane sɛ bɛbi dɛ kɔsi aburo no bɛbu mpo da so pɛ agya mpo da so pɛ dɛbi waware deɛ no agya ba no akoma wɔ hɔ na sɛ nkurɔfoɔ mo deɛ motumi ware mmienu mmiɛnsa mempɛ obi a wɔyɛ na wo nkwa wobɛtumi wobɛnya bɛrima baako because ɛyɛ ade a ɛyɛ mo ayi bɛrima no ɔbɛfa no a wontumi nka nkyɛn sɛ nware bi nti sɛ obi nka ware asere na akyiri ɔka sɛ ɔbɛsa ware bi aka wa bɛgya ware gya aware sɛ yɛde obi bɛka ho a ɛyɛ kyɛn sɛ yɛde wo kɔka ho sɛ yɛde wo kɔka ho a wo
ayɛkɛyɛka de ɛbɛyɛ wo One a paper, you was a bad one. I said, who couldn't obey you? sɛ deɛ And see, and Rabbi, a friend, I didn't think of what I said. Was say, what happened? Was so happened because sɛ nka dɛ mepɛ sɛ ɔba no what to try any man of the end and who can a science and what to any man. ɔhu me no ɔhu sɛ wɔhu me no ɛna meka sɛ menyɛ m'adwene sɛ mebɛma bɛrima ne ma ada aberɛ a wɔma nti sɛ wopɛ me deɛ a ɛnde bua ho na wɔbɛ ɛna ɔso yi wate ɛna ɔtotɔ nti ɛwɔ mu a na ɔfrɛ me sɛ yɛbɛyɛ ayeforo no o na anka na yɛbɛyɛ ayeforo na baako awu ɛna me sɛ adɛn na wokasa wo se ɔno fiti sɛ ɔno na yɛre gyae ɔno ɔbɛda na dɔkta wayare ato hospital na sɛ sɛ wampɛ ɔba ne nam da a ɔbɛwu You say this is doctor said it. If it's awesome. ɔse dɔkta se sɛ wampɛ ɔba ne nam da ɔbɛwu I did not have brand one. Was what about die and then saying, yes, when you is a question. nti woahu nti When you baabi were a banning now, oh, now would be sounding at me. This is surprise. What Bobby Hono. Now one can't be one and no class doctors or no about now will be. nti baabi a nti ɛsɛ like me friend no called me complain sɛ like ɔbrɛ wɔ ɛnam sɛ sɛ watotɔ nneɛma sɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ deɛ And you want your name, na sɛ wɔbrɛ deɛ a ɛnde ma me ɛna mede ɛdeɛ ma mede me ho maa no no because that time na na ɔse wɔnya adan ɔso wɔnya adan nti ɛnɛ a na wafa me akɔ ɛfɛ yɛ akɔpɛ dan ɔtena na ɔde me nam ha yɛkɔpɛ dan ɛna sɛ nde ma yɛntena dan na wɔte daabi Yes, a doctor will be. I go a banana now will be. And also, I'm not buying. Wule moi. What can somebody have a Jawa? Money and the dear Sunday, before you feel. Me patro so would na so ye man ya boy valentine me se munya kwan na mo ne ne da the kwan be so na be fa so ene yen adeda me patro so no ponchi herbal capsule ponchi ya se na mo se e man se ataju fo ma te ne wo fo no so si mo enhia ponchi herbal center akachi na sabi fo every etna se say da na ma me ma ponchi fo ni pe bi e age esan se ye ba be tro e kwan pa wo be fa so ama wo ma asɛm ayɛ ɔbaa ama wo mmarima asɛm ayɛ bɛrima na ama wo wedie a mepatɔ kooko agye akɔ so no ne nyinaa afiri hɔ nom de ama wo ntonkyea so a yɛde nnuro kuku da mmiɛnsa ɛna aba ɛka bɛba abɛtwerɛ mu wɔ mmarima deɛ yɛwɔ deɛ ɛne ɛwɔ kookofoɔ deɛ ɛno nti sɛ wotie bi a wada roma wotie a na ɛne wo nso wayi wo deɛ afiri mu na tɔnkye hɔ bɛyi nnuro no bi ato a asɛmpa pharmacy ɛwɔ adum pz Asempa Pharmacy, Doom PZ. Baby, you near my network force, no. Opa, Obenya Tuchi, and Moni Bibia at yet only go ahead. And no would do be a result. To be a result. We had Obet me and your four. We had and do be a baby on Saturday. Where may pass also. Seba, I will fantastic taxi rank on them. Seba, junction. Santasi taxi station. Would you Abriko junction? No, we saw we are open baby as na. You bet you. Oben say, Seba. You really born so dear and were from Tema Community 5. Little George, Tema Community 5. Little George, who was Tepa, go so, yes, about Acro, dear, Pepper, what your baby will be a free. Na yɛn nkyɛn baabi a ɔbɛnya tonti ɛna ɔne bibia atɔ yɛn namba no yɛ 0243 243 90 90
77 77 33 33 0243 0243 90 19 77 77 33. 33. Tonchi o tonchi emema mu sei wo ye bema me si enne ntina omo so ankasa na me ya adom a ochina Valentine Day me bisa me mema ne se wa ye ready a se bema bi a wonye ready bi asabre ya onfre na won pe tonchi e ba capsules bi ento enne so wo ye bema na se nyambo ochina wo se wo beto ade ato oba bi ento nche ne saa hands go hands come ono na eju botom sika so te the dancing ade de ɛno nti mɛsɛ mmɛma nyinaa sɛ mesɛ woyɛ bɛma no wɔ hɔ adeda a wɔwɔ wobɛkɔ nkyɛn wokɔ nso asɛma ne bɛbu papa ɛsiane sɛ ɛma yɛnantam aduane ɛwɔ sɛ mmarima ɛna ɛdie ɛno nti woyɛ bɛma no sɛ wotie bi a wohia sɛ wonom aduro a yɛfrɛ no tonti herbal capsules kɔ na kɔtɔ bi ɛnom na aduro wei ɛsan so boa prostate ankasa ɛboa onipa bi a nso ntɛntɛm woyɛ obi a wodwo nso ntɛntɛm a mepatɔ wohia tonti herbal capsules. Who would do from how? Who do so and ever? Ya go pampers and I'm just here. Ya no more tune ya ever to herbal capsules ever. I do about what's yes to do for some amount. What's not came so go baby on no fool. Driver mammy see a honey cage over to show her and son what do. What is the one year before na market fee? Me patrol or do not so long for they call and until the other say. What is yes to do for seven? I was someone nom a draw. Yɛfrɛ no konchi herbal capsules ɛna sɛ woyɛ bɛrima na sɛ kooko wɔ wo so a ɛtumi affect wo bɛrima asɛm paa ɛno na mɛka no kora kyerɛ wobusa doctor bi a ɔbɛka kyerɛ wo woyɛ bɛrima na sɛ kooko wɔ wo so a ɛtumi ma ɔbɛrima asɛm ɛyɛ mmerɛ ɛno nti mɛkamfa ma sɛ bɛrima wotɔ tonchi herbal capsules no a na watɔ tonchi kooko capsules de aka ho de ama wo kooko bi a ɛredi wo nya no ɛbɛboa asiesie de ama wo ɛmɛɛmɛ yi mesi nyame yɛ adom ɔkyena yɛbɛba anadwo yi ane about 12 of Valentine's Day na ahyɛ no money ene da kɔpem kwasi ada no panyum ebe ye fie ɛno nti mɛsɛ mɛmɛ nyinaa sɛ sɛ ɔso pɛ sɛ ɔkɔ prostate ho ban a nom tonchi eba capsules na san so ne ɔba edi petrol draw na wɔtwe nyina wɔanyɛ ɔba bia ne edi petrol draw o prostate me petrol ɔhaw betumi aba ho ɛno nti nyambo ɔkyena deɛ fa ne nyinaa ɛhyɛ mu ɛwɔ so wotimi ɛka ne te sɛ graphic ɛwɔ so wotimi ride te sɛ bike ɛwɔ so wotimi struggle no paa ɛma ne sɛ woyɛ bɛrima mu a yɛka sɛ bɛrima na ɔbaa abra yi di mpa so agorɔ woyɛ bɛrima na no ɔbaa di mpa so agorɔ no ama odi a nkɔ yi ɔbɔ na so ahoro so a nkɔ yi ɛkyɛ sɛ bi asi mu atemu da wonya tonchi herbal capsules ɛmɛ yɛn nso yɛ die nie woyɛ ɔbaa na sɛ wotie ra me sɛ nyame yɛ adom a ɔkyena yɛn nantam bɛdi dwuma ankasa ɔbaa bi nantam bɛdi dwuma nyankopɔn yɛ adom akyena yɛadoro wei sɛ wonom ne nnɛ ɔkyena wobɛhu sɛ yi aduro no ɛbɔ adwuma mepatro ɛduro wei nso da akye obi a wɔde yɛ aduro no bi tɔn mepatro mekɔɛ na mmaa ne bi ɛnom yɛ ɛnɛ mehyɛ da kɔtena hɔ nom ɔse menses nso meampa me Philippines yɛaduro wei ɛboa ma obi a bosome so onya ne menses a na ɔbu fa so ɔbaa bi wɔ ma saa bere ɔbukabuka mu te sɛ ɔkɔlɛtɛ ɛdi yɛ nti ɛsiane sɛ ne menses aba asɛm ato no ɔbaa bi a wɔtie mi abosome so na asɛm ato no ɔbɔ ne nsa no sɛ yɛ ate sɛ ɛbɛnko gya ahye no ɔbaa bi a wɔtie mi bia mɛsrɛw ɛwɔ sɛ wɔnom ɛduro a yɛfrɛ no tonchi ɔbaa capsules ɛboa yi menstrual pains bi afiri hɔ mɛsɛ wɔde ɔpa no bi na wankasa bɛdi ho adanseɛ ɛna saa so ma menses no ɛbɛ yie ɛba kwan pa so a wɔnte yɛ obiara ɛnyɛ no kɔ ɛma yɛte dɛm sɛ ɛda no ɛbɔfo gu de yɛ di ɔdɔ so ɔbaa wɔnte dɛ wɔda wɔsɛ mu ntim mɛma no kɔ ɔbɛ wɔn nyɛ so ɛtia so wɔn nyɛ so me nua ba wɔn ɔbaa na ɛnti mpa so agorɔ a ɛwɔ sɛ wɔgye so obi nyɛ atenka esi meka to tonchi ɔbaa pa capsules de ama wo ɛbɛ no wɔnya atenka ankasa afei esiesie yɛ ahemfie nom de ɛma yɛn ɛma yɛ ahemfie nom ɛhɔ yɛ dɛ ankasa woyɛ ɔbaa mɛ sɛ wɔnante aduane ɛyɛ wo ATM card ma ne ndi sika ɛma wo ɔmaame ahyɛ dɛ kugu so aba ama wo saa bere yɛ wɔsɛ wote so aba no ɛma akatenten so na wokɔɔfoɔ no deɛ wɔnante deɛ ne mɛntifo na wɔsɛ wɔn ɔma ne kɔ so ɔno nti ɔbaa a wɔtie me bia wɔsɛ wɔn tonchi ɔbaa pa capsule ebesiesie wɔnante aduane ɛde ama wo ɛyɛ nsuo bi na egu ɛnka de akyire ɛnsansa na agye wɔnom akɔ soɔ sɛbi nneɛma bi a ɔyi firi hɔnom no ɛmmoa wo me ne wɔto nkyia wɔ yɛ aduro wei ho ɛhɔnom na ɛtaa yɛ wo hene wotete abɔ sena sɛ wode bra mo ɛhɔnom nyinaa wɔtere wodwo nso na ebi fa hɔnom asɛm ato wohia tonchi
Obapa capsules. No be. Let's use you. Now so your bemwa. Yaka oba and your oba. Obani de na him fifty pina esita. Obani de na bodu na him fear. And you know a gentle set of Bakamo. But now for some red boatsman before the patrate mudano. And one year Nantamo Diane. Bema bano. Ayaki muda. A boy and Nantamo Diane that time. And who your ban young watchman. What you want to move. Said the bear who be better woman was a so. Ọba mi ẹni òní da náà wọ́n di ẹnyẹ fine mi ẹni òní da mi yàrá etí paa mi kàkà mi ho dodo mi wọ́n àwọn yàrá so ntí ẹ̀kọ́ yẹn ntá no wọ̀ da ẹ̀ka tó sí kìtì baako no ọba a wọ́tá ayáde no yẹn ntá no ní da ọpa mi ẹni òní da pẹ̀lú pẹ̀ yàrá ẹni bẹ́ yìí wa ẹdúró bí ẹni wọ́n ma ètò ìsẹ̀ kọ́pẹ́ bí na èdè náà wọ́n sọ wọ́n sì bẹ́ sọ wọ́n ti kó kap òbí a wọ́n kó kó nípa tó mo jẹ́ ẹ̀kọ́ mọ̀ mo jẹ́ wọn ní àmúta ìkọ́kọ̀ mo fi yẹ bá nínú mo bí àmì sí ntoma siri mu bẹ́ẹ̀ ma ọ̀tọ̀ nìkú wọ̀ mí dáná dá ntoma siri mu esan sẹ́ wọ́n kọ́ fífiri nìtọ́ kàní náà wọ̀ ní bọ́dì pọ́n náà sẹ́ yóò bẹ́ẹ̀ mẹ́ nie nanso kò kọ́ ama náà fọ́n wà títí ehwehwẹ́ sẹ́ ẹ̀dá yẹ pọ̀ ẹ̀kọ́ sì di ẹ̀mí ẹnu ti sẹ́ wọ́n tie mi náà sẹ́ kókó ẹ̀ẹ́dì òní à wọ́n yẹ kùnú kó capsule fọyẹ nọ́mbà mi fún yìí sísí yẹ yìí sẹ́ fífi wọ̀ ní mu sẹ́ ama wọ́n kọ́ ìwọ̀n ní mu sẹ́ ama wọ̀ sún ẹ̀yẹ pẹ̀pàtọ̀ yẹ nọ́mbà náà 0243 90 77 Yad Rebessia, Pahaya, 87.9 FM. Only a TV or say from TV of Mamma, some Jumedino, and Noah, and Osha, Nafe, Wutino, Yanena Chat. That's why I can him. Now, say, Yensa, Rebecca Pusini, na Yaneno, Atua, because was say about say or Pintino, ye Bomodia, Acheno. Now, Najat. What's say a bra wish of saying no on my woman says or woman. So, Okay. Now first I won't have them. Them woman. We see that hand on granny. oh, me no me feel like me no palano kra na e feel mo ba me ho me ta na me hu se bia ni ho because last time me no palano sitie no no mo te kama o mo ba ho bia o mo nya bibi kra o ba ni wo ko me be si so ama pre ko kana mo so bia no so me bi na se Oh, now supporting Grana. Why we were given music at the man and Grana? na me de mo And what o mo ba kra me bo bu what's it get so bad? e na me de mo No, my day. na ọmụ dị ya si skuul ọmụ ntụtụ na ịma dị mgbe ya ewe skuul ya ma no ọmụ papa mi no otu nti ọmụ baa na ọmụ bɛfrɛ ya baa na nti ɔyɛ sɛ ɔbɛsɛn de na ɔmụ ọmụ de kuku ɛna mɛ de mede maa me bɔɔbo sɛ ɔmụ maa no hɔ na mede maa ɔmụ ɛna mɛ fɛ ka sɛ ɔmụ ayɛ du ɔmụ maa no ayɛ amụ Okay. And they said, you said it's quite what you man at the bridge. yɛn so yɛ ɔnyɛ sɛ nyɛ sɛ yi o ɔbaa yɛ no ɛna area ɔfoɔ no ka kyerɛ me sɛ daabi o. Hello, Fuseni. Hello, Fuseni. Hello. Hello, Fuseni. Marco, you're showing now. You're so bad. Wait to me. Okay, Fuseni, because you know, yes, and say, your baba, your best at all. People at all. Enra, obey your bush, your poor everyone. Fuseni, I can't would have been sure him, and you would hear man or showing him. Because a car or to care when she did it, a woman, I can't know her. Your man and the benefit of the doubt now. Want to me, Emra, you know, so. Now, me person who say Enra was say, a four friend, you know, the woman you dear. Now, what Daroma, you know,
Akwadaa no na what to be at or for saying you how many times? And now, many do man, means a mini amateur to a case of women. It's in the time I hear you, don't look up to big brain. It's And a I had war and saying. maybe people for one. I may say, I really a bad one. Beat me now. Weekly and now almost constant or almost one or more by so many sky. I almost have a man 50 to 100. There be our Maybe back. all could be an It is a no or beman, it's not called beman, by Saturday, Friday, or past Saturday. the other baby. One day, what's the enemy to send the baby to the moon train? It is a sad a moon train. Or back or no beman is cut and I am an important for the sick man. The man followed the Sikaman. But no one got the sick man, so and I was just say. And never call Bemano, maybe a 50 cities, and that's 100 cities. It's with an assessment without grano, or to be proper power 3 times. If that will be say 50 grano, or being about 1.5. And 1.5, I think is enough for a week. 1.5. And said, who and Predua or Beco or the sick of Bemano. Or what's now, or Beman, or the child of this or this Abemano. And I may say, society, baby, I want to branch and it's emotion. It's the other year, woman running for no politics. Many are not in the 1 2 years, 1 million. It's not as a million send me, million in the cold. Send me years or million of the one. It will go, say, only a bit me the nap of 3 times a week. Now, Obama is 50. It's a Menka says, a million of an hour. Million on Jai Hoko, by day now. 1.5 a week. Hey, okay. 1.5 a week. Oh, and then we are plan or you of course for 2.5. Now, me both said 1.5 week is 1.5 week 1.5 and yet 3 million. It's so and I say 6 million. It's 2% for my saying. Yes, I make from that. So, and I need the be no money 50 100. Okay, it is that and no yet enough or yes. We see we to be a 300. What's it? We could be our unit 300. 300 cities. A crab every week 300. Tibosumana is saying 1,200. Okay. 1,200. We are playing pound. We remind you. Bema. I mean, What our no. for me, Redmond, Kingdom. First center for an area for my the free Australia at the airport. Kingdom Herbal Center. You know, I did a big solo or a motion people. No, and what we say, each of the your Kingdom Gary Bitters, Kingdom Gary Capsules, Kingdom Cool Capsules, Kingdom Ginseng Power, and a super tremendous capsule. Now, a draw Kingdom Gary Capsules, and then a Bitters, and no, and I'm a day and shall say. That draw when you know, tell me, a draw about what it is. Yes, na rek edi kan ba ye e wo Ghana ha eni ni kuta mi what kingdom gary bitters grow way and ye di nnuanu it vitamins mu ni nnua hini eni kese nu bina efra ya obi a wo banu ye be wura mu no we say yes you wo adu titi mu a cholesterol adọọso ni nipadua mu so wo hwe me ene abia yi baby a wo Ghana bia no cholesterol na dose ntino ama how ene yennuane a yedidi no akoko how bebre e de abrɛ na medical ka kyerɛ wo sɛ cholesterol no ye wo de liver ni produce no eno ne ye na de enya free yennuane a yedidi ne enam bebrebe a wanya no enye emani pia no enti sɛ wo cholesterol na kɔsoro wakɔ ayaresabea ya ka kyerɛ wo a edwan ekuta mi eno ana wo bɛno Kingdom Gary Bitters and Capsules. Now, one adrenaline, na eboa eyi sa cholesterol ni na edi fi ni pebiem. Ebia wo sradeɛ na adɔro wɔ widie ni.
ama asisi efiri no kwan mogya no ntumi ni afurisa ne nkɔba ntumi maame yɛ me papa wotena ase kyɛ kakra bi wo sɛ anansi akye me nan anansi akye wo nsa no ayɛ titiriti wontumi nyɛ no sɛnea meyɛ me die afei wo nan na ayɛ titiriti obi wɔ a ɔde ne nan no tia fam a ayɛ sɛ deɛ fam ɛhyɛ ne nan no ase ɔsɛ ma ayɛ sɛ metiatia fam so wɔnte mpo sɛ wɔtiatia fam mesrɛ aduro yɛ kuta mi ne mmienu numu baako ne mmienu nyinaa yɛ adwuma baako mpatwɛ yɛmfa nsuo yi ɛnnom topa yi ne nyinaa ɛyɛ adwuma baako nti nsuo no na wopɛ ne watɔ topa yɛ ne na wopɛ ne watɔ mesrɛ wada wohwɛ me no tie nsɛm a meka ne yie sɛ wonti biribi ase a me nɔmba no ne gu tv no so no fa mu baako ne frɛ me na menkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ wo afei ɛsa yɛ ntinimu nnompe ne nkaseɛ mu adwuma wo a woto ase ɛtwitwi wo sciatica pain ɛhaw a ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules yi ɛno ana wobɛnom ɛno na wobɛnom na ayi yareɛ no de afi hɔ de ama wo afei obi a wowɔ asikyire yareɛ yareɛ ɛnkane no ne yɛsɛ nkɛyɛ afirimanfoɔ ayareɛ ɛnɛ mabunu na ɛnya saa yareɛ no wobɛhu sɛ wowɔ hɔ na wohu sɛ wohyɛ aseɛ na wodwo nso ntɛntɛm a mepakyɛw ma a mepaafa kahwɛ sɛ asikyire wɔ mu a anaasɛ wode wodwo nso adan w'ani bɛba na ntete ayɛ mu ma na afei no asikyire yareɛ yɛ wɔ na wo honam no twitwew bo sɛ saa deɛ mekeka nyinaa wotu ase tumi twitwew ntiri no a ɛwɔ wo na wode wo sɛ fo sɛ na ɛtwew nom kingdom garlic bitters and capsules yi bi ɛno na ɛbɛboa wo ana wo a wowɔ pressure sɛ pressure ɛhaw a maduro yi ɛna ɛbɛboa wo ɛno na ɛbɛtu n'ase ɛbɛyi haw no de afiri hɔ obi a ɔwɔ pressure ne diabetes ɛwɔ mu sɛ wakɔ ayaresabea yɛmbɔ w'aduro a wode ma no wonya kingdom garlic bitters and capsules no sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wo na saa aduro wei ewura wo die no mu a wohu sɛ yes woanom aduro wonom aduro yi na ayɛsɛ aboa abusu immune system because nkɔmmɔ no ɛwɔ wo mu no akɔfa yarewa bebree abɛtena wo nipadua mu a ɛnɛ me ha ɛkyena me ha ɛnɛ me ha sɛ wo ɛberɛ a wobɛhyɛ aseɛ sɛ wononom kingdom garlic bitters and capsules no yareɛ pɛɛfɛ no yareɛ deɛ ebi ntena nipadua no ɛno nti na nnɛ yi obiara baabi a bɛkɔ bi ama baako ma mmienu ma baako kingdom garlic bitters ɛno na mepɛ kingdom garlic bitters and capsules ɛno na obiara ɛfa a ɔretɔ sɛ ɛyɛ aduro a aba a ɛyɛ ɛma yɛ obi a woyɛ adwumaden wobɛyɛ adwuma kɔkɔ akɔbi fie ayɛ sɛ deɛ ɛde nsekan ne mmaa bi na abo woyɛ adwuma na asɛ wokɔda a wosɔre a wobrɛ ansa na woasɔre nya kingdom garlic bitters and capsules yi bi no no na ɛmmoa wo na nyi wo haw ne wo dadwe nyinaa yɛ dɛn ɛmfa mfiri wo so afei woyɛ ɔbaa na sɛ woretwɛ me wo so wotie mi a ɛnɛ mu yareɛ ɛyɛ yareɛ baako a ɛtetee ɔbaa a wase ɛkeka wo ɔbaa a nsuo egu wo ɔbaa a nka scent ɛwɔ wase ɔbaa a wo ne wo kuru hyia a bɛrima no ho nsuo a daa meka sɛ wo se kɔn ho a bɛtumi nyinsɛn no na ɛyɛ ba abɔnten ɛbɛyɛ dɛn na watumi anyinsɛn mesua wei no ɛnyɛ awɔ ho aduro o tie ne yie ɔn sɛ ɛnɛ mu yareɛ no ɛdidi wo mu ɛkyɛ a na bɛrima no nsuo no a ɛwɔ se kɔn mu di nyinsɛn no na ɛba abɔnten a wontumi nyinsɛn nti nye wei ana wobɛnom na ɔde ama wo anyinsɛn na mmom wei ne yɛ ɛnɛ mu yareɛ duro a ɛbɛboa ayi gono syphilis ne yareɛ ɛnɛ mu yareɛ ahodoɔ biara na ɛha wo saa duro wei ɛna ɛbɛyɛ fi hɔ afei nso so no obi wɔ nso ɔde ne kuru hyia na nneɛma bi yi firi n'ase te sɛ akatoa kɔpɛ super tremendous capsules ɛyɛ ɛnɛ mu yadeɛ duro a ɛma a ɛwɔ Ghana nyinaa ne wiase na nyinaa no agye atum sɛ sɛ ɛyɛ ɛnɛ mu yareɛ deɛ a wɔbaa wo bɛrima wo mɛka super tremendous capsules ɛna ɛde ama wo nɔmba no ɛna gu tv no so mo a motie radio no bɛtumi afrɛ me ɛwɔ 0559 0559 72 91 91 09 09 0559 0559 72 91 91 09 09 and 0597 0597 29 29 88 88 55 55 0597 0597 29 88 88 55 55 afei deɛ madu so no yɛ ɛmɛmɛ duro kingdom ginseng power capsules ɛne kingdom cool capsules na ginseng power capsules yi ɛyɛ ɛmɛmɛ duro ɛnɛ ɛyɛ fiada ebi a miwura ɛnɛ wobɛkɔ oyere nkyɛn nyɛ wo na oyere na ɛteɛ oyere no ebi wɔ ne bɛɛbi ɔno so na ɔbɛba wonya aduro a wobɛnom a ɛbɛpa waw aduro a ɛbɛyi saa haw no nyinaa bɛmɛ mmarima no ɛbrɛ
yɛnia ne a yɛdie awadeɛ mu ntɔkwa awadeɛ mu atitire yareɛ bi te sɛ pressure ne diabetes no ama mmarima bebree ayɛ mmerɛ aduro wei ɛnkita me kingdom ginseng power the new kingdom ginseng power capsules yi ɛno na sɛ wonom a ɛboa wo ma bɛrima wogyina wo nan so wo bɛrima no ahoɔden bam sɛ wo ne wo yere hyia a wotumi sena ne ma no kɔɔ bɛrima bi a ɔyi kingdom ginseng power no ne yere ma no ma kɔɔma ne yere hu mfasoɔ a ɛwɔ ne mu adwuma a ɔyɛ de ma no ɛno nti na na awie ma to ɔmo nua bɛrima a wohwɛ no ɔgu ho anim ase akyɛ mesrɛ wo ada ɔpɛ ma aduro aduro wei kingdom ginseng power no waa wonim deɛ ginseng ɛyɛ ɛma nipadua no na yɛsa de ayɛ mmarima aduro ɛne me nua bɛrima na wotumi sɛ aduro wei ɛbɛboa wo yie paa ɛbɛboa ama woagyina hɔ na asɛ na afei koo capsules no so no ɛbi sɛ obi a kooko afifiri wo kooko nti no wo yam bom puu wo yam atim baabi a wogya wo nan afa no hɔ keka wo wogya wo nan na mogya ɛreba ɛyɛ kingdom koo capsules ɛne kingdom ginseng power no wonya a bɛrima ɛbɛboa kooko no deɛ okura kooko ɛha wo bia wobɔ mu wasom yɛ ɔhene wonya kingdom koo capsules mesrɛ me nɔmba no biom ɛne wohia me a meka sɛ yɛ dr padi me nɔmba no na ɛda fam no fa nɔmba no 0597 29 88 55 0597 29 88 55 patro wo sɛ mafiri tv no so ano afrɛ me anaasɛ 0559 72 91 09 0559 72 9109 so we free TV no so we free TV no so a no wa hyɛ ase afrɛ me nɔmba no ɛna ɛda fam me da obi biara ase. Okay, yeah, namaste. I have 87.9 FM. So say come to my main call appeal no so because it's wadaro. Okay. And it's sending song me wadaro ma. Okay. See Akoma Nsem na die no na wo hwe na tie no na send na me. And net ne yakasa ye de ye appeal no eba ewe ye chest na tie no. And it's a bema number. But the bus will be a happy sign about a so a be a maximum so am I say. You near no a cancer and and a banner year at Auroma. Baby Yada Ubia and Nadia, yes, so see. Echo Yenia Bay Abrapono and so. The Pachamonfa or Mamma Wahana say, you monitor till not your name. And I agree on the other four. Be brave. Na yatre will be brave. Mami was super brave. Na your balance so super brave. Enra ebra oba betina akonya ya na chat etis way. Na enye. Uhu n'animu a utumi hu ne se n'animu dua nyina da asesa. Ade achi ade esa nyina no ne health no editorate. Omo ne doctor edi nkomo ebra yesi fo no. Si na me aduma beso. Pastor next week that is omo ko sisi omo ho a na efi twade ko no na o master T preparation na fe o ma ye ne operation no doctor entwentwen so sika no ye ready nko a de a ontwentwen so because ye ne blessing edru bunu edru bu a e wo se ye gi ye nua ba ne nkwa sabe ye be ya onhwe ne honam ko aba ko onhwe ne nkwa na onhwe ne nan emieno because the kind say obi the cancer by a breast cancer. But this time say to me anya ni ntam ya koye first one no na e ba beto ya koye the demu no na e ba beto akono so an e ka ho na e cancer breast cancer nita na afa ba kono ama ode ba ye na agye se mo te se ye bia ba yi die ye koye ye no that is the father sign yeah aka it is the yanya na ntem wa idea na for sign back to aka for sign back no aka na it is right na yes sign na ye appeal and want to be call radio station yeah because baby anybody want to for ho ya ka say ye kra no oba ye nim afini into wadawroma baby bia da wo bia enne eye day twato enne ye last day enne ye kasa fa ho a yes sign kasa fa ho ebiem
wonte sɛ dwoada yɛbɛsa abɔ so bi wonte sɛ da daabi afei wa adwuma no sɛdeɛ ɛsiɛ no no so nti ɛnnɛ yɛde atwa to wodeɛ ano sɛ yɛwɔ sika no because sɛ yɛde atwa to a yɛpɛ sɛ yɛnya sika no nyinaa nti wodeɛ sɛ 100 cities no sɛ 200 cities no sɛ 300 cities no sɛ 400 cities sɛ 500 cities no sɛ 600 cities no a na kyerɛ sɛ wasɛde na ayɛ no ntɛm na yɛtumi akɔre so na yɛde ama wɔn mo yɛakɔ yi na yɛde aka deɛ ɛwɔ hɔ no na yɛde ama wɔn mo na fast wɔn atumi kɔ akɔ akɔyɛ mfitiɛ na wɔn kɔkɔ nti ɛyɛ fa bebree efie bɛɛ mu na wɔhyɛ adwuma bɛɛ mu na wɔwɔ kaa bɛn mu na wɔkyɛ na wotie me ɛyɛ fa na wɔhyɛ pia ihu ho adi boa wo yɔnko da no wɔ dɛ wo nua bɛn wɔwɔ faase nnura dɔkta baako ka kyerɛ me na saa dɔkta no adeɛ a wayɛ no ɔboaa bi na menim sɛ nka ɛyɛ ɔno na ɛtumi yɛ saa surgery a megye di sɛ nkoa ayɛ because ɔwɔ tema ohuu the seriousness of asɛm no a yɛreka no nti sɛ nka onim yi a anaa ne field ɛyɛ hɔ a nka wɔbɛgye ayɛ dodo nanso ɛsiane sɛ ɛnyɛ ne field na ɛyɛ ne post doctor adwuma nti ɔno nso kakra a wɔwɔ sɛ doctor no wɔde support because the seriousness of cancer no ato yɛ nnuaba no the line no mu na deɛ ɔsɛ yɛ ha adwene koraa ne sɛ wɔsɛ atena hɔ a akyerɛ abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi 3 years 4 years abɛto so no ɔsɛ ɛno koraa ɛna ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ɛno nti ɛyɛ ne fa no bɛyɛ yɛ maame wɔso bebree yɛ nnuaba yi wɔso bebree na this the BP ɛwɔ so wɔde to atiifoɔ anim bɔde a so yɛ ne dɛn ɛsɛ ɛnɛ ɛne de twa so yɛwɔ sika no kasa gu so bɔ mpaeɛ egu so ka wɔahi adeɛ ɛwurade wonim sɛ n'ani bi because sika no a ɛreba no ɛyɛ nkakra nkakra meaning sɛ ɛyɛ wɔn a wɔnni bi mpo ɛna ɛboa mmɔ nkakra nkakra na ɛba but sɛ wɔn na ɛnni bi ɛwurade mini nsumahu me bɛn ma bɔ nana ɔmo wɔ studio ha nti fa ko ɔmo nso ne ehu wɔn ankasa ɔmo wɔ ha no deɛ ɔmo ni ha anapɛ sɛ wɔyɛ no saa na ɔmo wɔ ha yi deɛ wokɔ hɔ kakra na waba ɔmo so kakra ɛde ama me ɛne yɛ no nsi wobɛn ɔda wo ma mehwɛ wɔ ɛsɛ 100 cities ne nso a 200 cities ne nso a 300 cities ne nso wodi ane sɛ wobɛbɔ mpa yɛ gu so wobɛkasa gu so 2026 obi nim ni a ɛba ɛwɔ saa afei wode esuo seed ɛde ama wo nua wode esuo seed ɛde ama w'abusua wode esuo seed ɛde ama wo ma wode esuo seed ɛde ama wo ankasa wɔ ho ɛwurade deɛ mekɔ akɔboa yi wɔn nso yɛbɔ nsɛnkyerɛ sɛ ɛyɛ yareɛ sɛ yɛ adwuma sɛ kasɛm na ayɛ masa sɛ yɛ akwantuo sɛ wo abotire mpo na ɔkeka sɛ wodeɛ just have faith baako papa ɛka sɛ wobɛboa na yɛnhwɛ sɛ ɛbɔnsi a nkurɔfoɔ anya ɛwɔ saa adɔeɛ a bebree no ɔmo yɛ mu no wɔn nso wonya saa adanseɛ no bi ɛnni anaa wobɛnya bi adi ama na mɛma safa no ɔbaba akoraba na wɔmpo sɛn ɛne adɔm nso me ho yɛ paa maba abɛda ha nipa sɛ ɛna sɛ ne mu ba ha yi yɛba bɛduru nnɛ wɔgya wo mpa ne wo biribia wɔ hɔ deɛ nti ɛna waba abɛda baabi ɛnɛ nan na yɛnkɔ ne nkyɛn na bibia mu brɛ
mbɔbɔ ɔmo ndom yɛ na ɔmo nyɛ sika ne bi ɔyɛ operation na sire tiefo sɛ moyɛ me mboa momboa me mohu me mbɔbɔ na momboa me na mfa ne yɛ me yɛ fɛ. Pain a wɔfɛ mu no, ɛdeɛ no yɛ a na ɛkɔ so. Sɛ no pei na ɛkɔ so no ɔtumi pɛ sɛ ne nan no tumi yɛ ne yɛ saa bakata akoma tumi yɛ ne yɛ ɔsɔre sɛ wɔgyina so tie na wɔku fam ɔsɔre sɛ wɔgyina so tie na wɔku fam ɔtumi yɛ ne yɛ ɛbɛkɔ na yɛ ase ne sisi mu mpempem adompem tumi yɛ ne yɛ saa nti ɛyɛ saa na wɔntumi nna ɛyɛ saa na ne honam nyinaa yɛ kyeese wode wo nsa ka ne honam a wobɛka sɛ gya na yɛfura gu no ɛyɛ saa a ntumi ngye ne ho ne saa na wɔsu nne na ɛyɛ last day a yɛwɔ sɛ atiefoɔ moyɛ yɛn mpoa ɛnɛma mpoa a na yɛfiri akɔ a yɛni baabi kɔ atiefoɔ mesrɛ mo ɛnɛ na twa toɔ mohu yɛn mmɔbɔ ɔmo w'ani mmerɛ ɛnɛ ma na twa toɔ ɛni twa toɔ ɛnɛ na twa toɔ nti mesrɛ mo mede nyame paa mo kyɛw sɛ mohu yɛn mmɔbɔ atiefoɔ ne adɔfoɔ mohu yɛn mmɔbɔ na mombɔ yɛn na sika no ntumi nso na ɔmotumi yɛ operation ma me ba na me ba yɛ n'ahotɔ sɛ me ba no yɛ n'ahotɔ wie a memfa me sira nti da bɛsan aba ha bada mo ase sɛ kanyɛ mo nti a kanim baabi a mewɔ kanyɛ mo nti a kanim baabi a mewɔ mesrɛ mo yɛmpa mo kyɛw mohu me mmɔbɔ mohu me ba no so mmɔbɔ nyɛ me ba no a ne nan yɛ ne yɛ a nka menni ase daabi nti mohu yɛn mmɔbɔ yɛn ne sika no nso na dɔktafoɔ nyɛ operation ma no sɛ ne ho tɔ no a me nso me ho bɛtɔ me to wa wo nso ho bɛtɔ no a ne asɛm na wɔka no sɛ ne ho tɔ no a ɔno nso ho bɛtɔ no sɛ akora yi ho tɔ no a ɔmaame ho bɛtɔ no ɔdaa me nda ɔdaa me nda daabi sɛ ɔdaa na mesoma atumi ada ɔtumi ada bi yɛle na mfiri wɔ ɔbɛyɛ dɛ atumi ada ntumi ntumi nda mesrɛ dɔfoɔ mu tiefoɔ yɛ me mmoa ntumi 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 srɛ mo mohu me mmɔbɔ mohu me mmɔbɔ mohu me mmɔbɔ na moboa me okay nti atiefo mɛsɛ asɛm biara ni hɔ a ɛwɔ sɛ wɔka a wɔmfa nto dwa bɛfiri mmerɛ a wɔn baayɛ no yɛwɔ sɛ wɔka biara no wɔde ato atiefoɔ no mu yɛwɔ sɛ wɔyɛ biara no wɔyɛ dwumadi ɛkyɛ sɛ biribiara ni hɔ ɛnɛ ɛne da a ɛtwa toɔ nti yɛgu so ɛne yɛkɔto yɛde asɛ wɔ sɛ baabi biara wowɔ biara baabi biara wowɔ biara tene wɔn nsam wo ano kasa gu sika no so sɛ wode kɔ akɔboa yi onyame ɔnyɛ ɔkoma so adeɛ mfama no wode kɔ akɔboa yi onyame ɛnte n'anim mfa nkyerɛ wo ɛma no ɛnhaw sɛ wobɛboa no baabi israel ɔdaworo mame adanseɛ nkurɔfoɔ bebree nnipa bebree wɔn a wɔba ha yɛboa wɔn mo no dodoɔ no ada na nya adansedie ɛnɛ onyame hwɛ na yɛnhwɛ sɛ onyankopɔn nyɛ wadɔyɛ no bi anaa ɔbɛyɛ ama no abɔ so sɛ wahunu ne mmɔbɔ yi onyame nso ɛbɛhu ne mmɔbɔ saa yɛhwɛ w'anim yɛgu so yɛhwɛ w'anim woa ɛna yɛhwɛ sɛ wobɛboa woka kyerɛ woansua wo 500 no nsua 1,000 cities no nsua 100 cities no nsua ɛno nti boa yɛn ɛnɛ ɛyɛ da atwa toɔ yɛnsan ɛnka ho asɛm bi ɛfɛ producer wanya bi kasa gu so na ka kyerɛ nyame sɛ ɔnyɛ wo ho asɛm kyerɛ Patrol me Mary because free Tamale Northern Region na meyɛ adwuma wɔ University for Development Studies. Meyɛ obi a metaa hwɛ course program ne paa na mefolo ne program ne paa. Na way back 2023 mekae sɛ na abɔfra bi a na yɛfrɛ no Priscilla na ɔwɔ brain tumor problem bi ɛna n'abusuafoɔ no de bɛtoo ma course ne n'apamfo n'anim a ɛwɔ sɛ ɔmo raise sika na motumi kɔyɛ akwadaa no surgery ɛnyɛ sɛ akwadaa no bɛwu nti mentumi anhwɛ program no
in the afternoon. Na ahomakye repeated one no na metumi hwɛɛ. Nti mete dɛm saa ahomakye no a mehwɛ program no na mahyɛ ase esu. Efisɛ mehwɛ sɛ na akwadaa no sa na ɔwɔ saa tumor wei wɔ n'adwene mu a na ato me awerɛhoɔ. Nti me ba panyin mpo ebisa me sɛ adɛn na mesu na mese o ɛnyɛ biribiara. Na mekae sɛ maakɔ sika sɛ a wobɛtumi adonate towards akwadaa no surgery no sɛ woresɛne sika no a nea ɛda w'akoma so biara bɔ mpaeɛ ansa na woayɛ dɛn woasɛne sika no. Nti na sika biara nni me ho ɛna mekyɛke me momo. Mekyɛkeeɛ no na 50 cedis pɛ ɛna na ɛwɔ me momo no so. Nti mesɛnee 50 cedis no towards akwadaa no surgery no na mebɔ mpaeɛ. Nti adeɛ bɛkye no na merekɔ interview wɔ baabi a meyɛ adwuma no. Na mekɔ promotion interview bi ɛna mesɛnee sika no ɛna meka kyerɛ Nyankopɔn sɛ sika menim sɛ 50 cedis wei ɛnyɛ sika bebree. Ɛyɛ sika ketewa bi nanso mede gyidie ɛɛtɛ akyiri na menim sɛ ka wei a me contributed towards akwadaa no surgery no mbie kwan ma me na me promotion no me nsa nka na mɛda Nyankopɔn ase. Nti adeɛ kyeeɛ a mekɔɔ interview no na nipa bebree ɛna na yɛrekɔ promotion interview. Nti interview room no yɛ a candidates na yɛrekɔ interview no ɔmo de yɛkɔ ogu particular room bi nti yɛfrɛ wo a na wakɔ interview room baabi a panelfoɔ no wɔ no a yɛbɛbisa wo questions na wɔayi ano na ɔmo ascore wo. Na at the end of the day wo score no ɛna ɛbɛdetermine sɛ yɛde promotion no bɛma wo anaasɛ yɛmfa mma wo. Nti guy baako a me ne no wɔ office ɛbɛka kyerɛ me sɛ mewura interview room a ɔbɛbisa me nsɛm baako mmienu ɛna meka kyerɛ ne sɛ mesrɛ no a ma no bisa me question biara ɛna ɔsɛ ɔbɛbisa me ɛna ɔkɔɔeɛ. Nti mmerɛ no soroeɛ a ɔmo bɛfrɛ me sɛ menkɔ interview room na ɔmo bisa me nsɛm na menyi ano no mewura interview room no na mframa ahyɛ ase ɛbɔ wɔ dan no mu. Ɛdan a AC akɛseɛ bɛyɛ sɛ 9 esisi hɔ na menim baabi a mframa no firi. Nti mebɔɔ ho kakra na interview no kɔ so no meyɛ ankasa mesɛne ansa na mesɛne sika no mpaeɛ a mebɔɛ ne sɛ Nyankopɔn ɛmfa saa sika no so me nsa nka me promotion no so. Na mewura interview room a kɔfoɔ a wɔbɛbisa me questions no ɛnyɛ nipa baako anaasɛ mmienu asa. Nti mewura interview room no sɛm a meka kyerɛ Nyankopɔn no saa pɛpɛɛpɛ ɛna esi wɔ interview room no. Guy na ɔbaa me nkyɛn sɛ ɔbɛbisa me question no ɔbisa me question wɔ interview room na chairman no san direct question no to the guy to answer the question. Na guy na san bisa me another question. Na chairman na san direct question no to the guy. So ɔno ankasa yi ano na ɔmplay mo obiara bisa me question. Nti ɛhɔ no instead of say judges na bisa me question where's adwuma a meyɛ wɔ office hɔ no it was like a casual relationship nkɔmmɔ ɛna na ɔmo ni me di. It wasn't about adwuma a meyɛ wɔ office hɔ na ɔmo ni nkɔmmɔ a ɛmfa adwuma a meyɛ wɔ office na medi saa adanseɛ wei ɛde ahyɛ nkɔfoɔ nkran sɛ obi di ne problem ɛkɔto maa course ne n'apamfo n'anim a ma ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ sika no a ɔmo contribute no ɔmo to ɔmo sika mu na Nyankopɔn ɔhyira nsa a ɛma ɛkyɛn nsa a ɛgye. Na medi saa adanseɛ wei ɛde ahyɛ obi biara nkran sɛ lady no a sesei okuta 2 crutches a ɔde nante a ɛwɔ sɛ ɔmo kɔyɛ surgery wɔ ne nan ho no obi biara a aka n'akoma sɛ ɔndonate bibi towards saa surgery no nipa no ma ne mpopo ne ti ma ne mpopo n'akoma na mmom ɔmfa gyidie ɛnta akyi na ɔntumi na nea ɔwɔ biara ɔnsupporte lady no Nyankopɔn bɛhyira so ama no. Me 50 cedis a metumi donate yɛ ebia kwan ama me ama ɛnnɛ me nsa ka me promotion na mepɛ sɛ nipa ɛnhu the power of giving sɛ woyi bibi ɔde support obi a Nyankopɔn bɛhyira so ama wo. Ɛnyɛ asɔre dɛm koraa ɛna yɛsow seed wobɛtumi asow seed ɛwɔ kwan bebree so na meda maa course ne n'apamfo asɛ ɛnam ɔmo so ma ɛnnɛ me nsa ka me promotion a na meda ɔmo ase wɔ nea ɔmo ayɛ ama no meda ɔmo ase bebree na menhyira mo. Amen. Okay, nti yɛn nuabaa no ɔno nso adansedie ɛna ɛnɛ yi wɔde ɛto adwa no na sɛdeɛ etie biara no ɔno asɔ bi ahwɛ ɛna wahu no nti wɔn nso so bi hwɛ na wɔn nso wobɛhu no yɛsɛ ɛnɛ ɛne de atwa toɔ yɛka ho asɛm bi wei a yɛnka ho asɛm bi nanso papa yɛda wroma ɛyɛ ana wɔn mmɔfrɛ no ebi ka me yare me maame yare ɔda dɛm atɔsi me nsɛm bi
nti no mepɛ sɛ mobɔ mpaeɛ ma ɔmo ne ade papa ɔdaworo ɛnɛ ne yɛwie wɔn a ɔde bi aba wɔn a wɔboa yɛn nnɛ fa na bɔ mpaeɛ ma wɔn no Sinacheti na mimi nyina na sa okay mo a day one me ka obi okra no o sa situation ni bi can you figure this the super jai we can boy this and they say I know what to reach what you came out and you so obi hu say obi timenti na hospital o tina o fie na o dey hospital hu say do obi to structure so be twam ani o kwa tv predicament because mama no ni kan ko hu doctor emergency there o ho de bia na mo amamma kwan say mo de ne nka ho ye nua ba nko do nkonya na yaresa ye yi osoro mpaye e de tuma brabo so na no pa ye se onyame no a na sem ekura omam onyame a na sem eye adwuma frida obo wiase be sinne asem ni mu tumi no enkoma obi biara wayi ne kapreba se ababa we nan beto no na onu nani age awurade ma nanu masem emre mu ma ye de asem di akon na mogya ne je nkwa ye kan se sa akodie bi da wani ma wudi a awurade ni sa akon no ma on fa sa aforibo iso na serie enye waforoma yame a wo ya danse die nyankopon no nani ne aba awia yi ne ye bom pa ye kire no ya wo tie ye mpa ebo ye ka kire awurade na awia yi se so ye mpa ebo tie fo ampa na o kana asem mu se oma mo wo nhira ka oje de a na ye nim no nim se ne sitie awurade ma oje ni mu nhira enye ne madea so na mi nhira o pe ye fronde o di pa control o pa na so ye tin mada ye bebe bio na awurade no be ready at say you ba no kapra me de beboa ye no awurade agi me bai afi ade ma gi me bai afi wi no mu wa gi me bai afi asonde mu wa gi me kunu e de afi ti bia na mu nyame a wo hira ne hira o ma dom na wo hu mo mabo na wo ma dwuma nko so se de be adare de nyina e transit ye hu na go fo mabo awurade gi bi hira na dum nti amen me enso papa me da say nti the media say the sika no also will be so we see and you be ba na wie Justina fa what someone a trap to okra fa etu for enim ya shafo enim and then they try to ya sorry so yenya so adawroma and the full ven yemko Yes. The city for him for so long, let's say, Makuma. It's mean that Mr. Mum, so na the besu say yenya the besu the mu aden agents sabre the no nti team na kasa Yes, man it's here for me. So, no, Mama, I mean, it's mean that Akoma, there's a monamina, meeting them all, shame, and Slam, I mean, okay nti the makanda da so ye nua bɛn efi afɛtɛn kinti na ɔma wa deɛ ɛwɔ sɛ wɔka de ya ni hɔ a since ɔba yɛ ɔnka yɛ deɛ ɛwɔ so wɔka de ya saa bere ɛto ɛgye wɔ sɛ ɛna etwa toɔ ɔbɛma nso wobɛkyerɛ wo dɔ de akyerɛ no yɛn san bɛ nyɛ sɔre so pɛ yɛn san kɛkɛ wɔ sɛ yɛ 0530 0530 507 507 849 0530 0530 507 507 849 849 0530 0530 507 507 849 849 0245 0245 30 14 62 0245 30 14 0530 0530 507 507 849 849 0530
0530 507 507 849 849 0245 0245 30 1462. Sister, 1462. thank you for so much. Ɛne na yɛyie sɛdeɛ ɛteɛ biara ɛsɛ sɛ nyame yɛ adom a ɛtwewa da beebe ɛsɛ sɛ adɔkofoɔ ɛkɔ yɛn nuabaa yi ho ɔbaa yi ho ɔnana yi ho deɛ wohwɛ yɛ fu biara sɛdeɛ ɔresi pere ne sɛdeɛ ne home si te no no yɛso yɛn nyinaa yɛ home ɛte yɛ wɔ ha ɛyɛ yɛ den yɛnyɛ yɛ hu sɛdeɛ ɛteɛ biara ɛnɛ baabi a wowɔ biara wo kakra obiara nso ama yɛ And then you got to ɛnɛ deɛ baabi a wowɔ biara wo kakra nso ama yɛ yɛwie a yɛwie nɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara ɛsɛ sɛ yɛdi kan de ne kɔ na wohu sɛ yɛkɔ akɔhu dɔktafoɔ a ɛyɛ sikasɛm nti sɛ sika no amma a ɔnyɛ adeɛ ɛsɛ sɛ wɔde ka no no wɔbɛtumi de aka no nti yɛkɔ dɔkta anim a na wahu sɛ ebi kura yɛn anaa sika kuta yɛn ɛna yɛreba n'anim no nti ɛnɛ deɛ baabi a wowɔ biara yɛmmra no yɛmmra magye nnuabaa yi nkwa fa nkwa brɛ obi na nyame so hu mmɔbɔ na nkwa no obi sɛ a yɛntɔ nkwa yɛtɔ nkwa Hey, sister, yɛtɔ nkwa paa yareɛ bi wɔ hɔ a sɛ nyɛ sika a anka nipa no nko wawu sɛ sika wɔ hɔ sɛsi a ɛyɛ ahwɛ adɔktafoɔ ne ho nkɔle bi agyina ne ho kɔtɔ aduro wei ba na ɔkɔtɔ aba kɔtɔ wei bra na wakɔyɛ aba nti yɛ koraa yɛtumi kɔgyina ne ho yɛs a wei deɛ nyɛ sika a wawu anka nipa asɛmɛsi nka wawu nti sika no ɛtɔ da bi a ɛtɔ nkwa ebi wɔ hɔ nko ara deɛ a woyɛ ne ntɛm a ɛno ano no nti awuraba yi yɛn nua bɛn yi wo bɛn baabi a wowɔ biara fa ne sɛ wo dea so a wɔreso nyinaa fa ne sɛ wo ba bi na atɔ fa ne sɛ wode hyia bi na aka no nti aka wo nti baabi a wowɔ biara fa wo kakra bra fa wo kakra bra fa wo kakra bra yɛtwe wɔ biara baabi a wowɔ biara yɛde yɛsɛ ketewa biara nso wɔ ha ma yɛn ketewa biara nso ama yɛn nti baabi a wowɔ biara yɛsɛ bra yɛte ha nyinaa na yɛhyira wobɛyɛ adɔyɛ no onyame ofiri soro mu soro ɛbɛhyira wo yɛnhyira wo nyinaa ɛbɛyɛ adwuma nti yɛsɛ baabi a wowɔ biara ɛnɛ deɛ medeɛ deɛ bɛrima ani gye ne sɛ ɛbɛduru nyame adom atu ada no na wɔwɔ hospital hɔ a yɛadi kan a yɛahyɛ ase a yɛhwɛ wɔn na wɔn hu sɛ sɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔntumi ne gye no ɛdeɛn na ɛkɔ ɛdeɛn na ɛba na wɔn bɛhunu ebi aduru a wɔn bɛdi kan biara yɛde ama no a ɛbɛma saa ne nyinaa yɛde akɔ na wɔn bɛtumi aka sɛ ɛda sei deɛ yɛmmra no yɛmmɛyɛ surgery yi fi wɔn ano ho yɛ de ɛnkɔ no ɛfiri sɛ sɛdeɛ wɔresi fam no aho ɛno a koraa deɛ na kyerɛ sɛ ɛno a na ewu ɛno a na ɛyɛ nkɛne sɛ yɛmpɛ sɛ wɔn bɛda ha koraa yɛpɛ sɛ wɔn yɛ ntɛntɛm sɛ bɛyɛ adwuada nyame adom akim enim sɛ adɔktafoɔ deɛ adwuada deɛ wɔn mpanimfoɔ no nyinaa wɔ hospital nti nyame yɛ adom a yɛtumi de ayɛ de akɔ na yɛnkɔ tete ahan mmra yɛnkɔ tete aduro mmra ne nyinaa yɛ ahan no so ne sika no nti sika no amma a yɛntumi nkɔ nti baabi a wowɔ biara yɛkoto soro bra bɛka yɛn ho wae na yɛn nua bɛn yɛnhunu ne mmɔbɔ yɛn numbers no nyinaa na egu soɔ no yɛsrɛ wo yɛn numbers no gu so wohwɛ tv a wohwɛ onua tv a yɛn numbers no gu so ɛnɛ deɛ me wonyɛ bia ɛnɛ deɛ yɛsrɛ wo bɛyɛ bi ma yɛn 0530 0530 507 849 0245
+2 0530 0530 507 849 849 0530 0530 507 507 849 849 0245 0245 30 30 14 14 62 62 0245 0245 0 30 14 14 62. Pacho, 62 who send yes, send the WhatsApp message. Marco, ma send this say bomidin, ana Marco me pemidin, bomba me pa send this say. Send ya na what send it within WhatsApp na ya kind so at the ama. Pastor Julius. Yeah, rapport apprenti. So there it so there get the can or ma when you start. So there you your uncle dance on that. Then I when you have just yeah, I know what I'm saying. Yeah, anymore. Now, yeah, yeah, I know who they are, but any 21 come out, but what's funny, I say, well, I'm not going to the first man and say, so that is life. And I don't know if they are not different. Different way and put you compare and pay. So, what's the dear say? You're watching the boy. Be a no so than a class of them. Or be out the boy of never. Which my boy and I to me a child. Destined appointment. And I can say by one day, not yet much. Now, we better report to me. I don't and I know question be at and I'm an ashe and I'm a man. And I support. Any about dance and everything said, you're going to be not when you are there at the poor. I'm not take what we could come up and take some questions here. Emotional, one how we shall one summer. With my first but suddenly this come for some. I mean, interview, I would tell you, okay, I yeah, anything really good. So, we are a higher baby and go for about the dear dance. Nkurɔfoɔ so si baabi adanseɛ, nkurɔfoɔ aboa nkurɔfoɔ wɔ ha redi adanseɛ. Ɛti nyɛ wɔn a wodi kan a wɔbɛboa a wonya hwee mfiri mu. Wobɛnya wɔn nso so ɛna wɔde yɛ. Nti wodeɛ no sɛ wɔde akɔnɔtɔ bɛsɛ. Ebi a woyi sika 100, 200, 500,000, 2,000, 5,000, 10,000. Deɛ ɔde bɛbɛ biara sɛ monyina momfa nsɔpɔto yɛn nuabaa yi na ɔkɔyɛ ne operation. Yɛn nso yɛbɛgye na yɛayɛ aseɛ Awurade de adom de ama wo. Bi wɔ hɔ a na wɔwɔ fie bebree bi wɔ hɔ a akyire bi a wɔsisi bi a akyire bi a wɔfa ase bi. Feel bebree na wɔ ho asɛm ayɛ yi sika no bi na ɔde bɔ so mpaeɛ ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade mesrɛ wo sɛ yɛkɔboa Justin na ma ɔno nso anya ahotɔ a nso ne sister Awurade ma no awoɔ na sɛ Nyame bɛyɛ saa adeɛ no ama no ayɛ wo nwanwa ebi nso wɔ hɔ a no deɛ yareɛ ayɛ deɛ wobɛtumi ayɛ bia na aka sɛ wobɛyi sika de asɔpɔtɔ ma ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade obi areɛ na bɛkɔ so deɛ ma obi nso ɛwɔ adwuma ma wo ɔyɛ bɛfa so Nyame bɛma no abɔfo ayɛ ho nsɛnkyerɛ wokɔ abɛgye wo sɛ Nyame da so ɛyɛ nsɛnkyerɛnne nyayɛ sɛdeɛ no atete no ɔyɛ no ɛbɛyi ɔda so yɛaka yɛnyɛ gyidi a yɛde bɛtu anamɔ ka no ha mprɛ bebree sɛ Nyame nhyira obi biara kwada wabrɛ a wonyɛ hwee ɛbɛsi da sɛ obi nyɛ hwee na yɛ na Nyame adiifoɔ no koraa na kuma to nsuo no oyi wie yɛbɛto nsuo no ɔsa ka kyerɛ sɛ mmoa maso ne fa Nyame bɛhyira obi agye sɛ ayɛ biribi sɛ ɛyɛ ade kɛseɛ sɛ ɛyɛ ade ketewa but wɔyɛ biribi so biribi a wobɛyɛ no ebi a wodeɛ no deɛ nnɛ na sɛ nkurɔfoɔ asɛm no 10 series pɛ de aba abɛfa adanseɛ wɔ ha sɛde Obi de was saying, sɛ 2 ntafoɔ 2 10 series pɛ na ɔbɛbɔ ɔde bɛso asi a wɔpa na sɛdeɛ wokɔ gynecologist fo hɔ na wokɔ wɔ mu a ɛyɛ saa biribi ho ahwan ne adeadeɛ wode 10 series bɛkɔ akɔgye awɔ there is no way but at least na Nyame pɛ no gyidie no kɛkɛ ehu sɛ ɔgye wɔn Nyame de sɛ Nyame betumi ayɛ by sowing that seed and it is a step of faith yɛyɛ kɛkɛ wɔyɛ wɔso si sika bɛ so ɛyɛ gyidie anamɔ sɛ wonyi ni a wontu saa anamɔ na the moment a wobɛtu saa anamɔ sɛ wogye wɔ sɛ de yɛ Nyame no nso ɔbɛyɛ amena wie fɛ yɛ ba
send out there most of mobile in-house, the money for the prayer. In I all the mobile phone numbers here all screen so now this I am on numbers. Okay, 0530 0530 507 849 849 0530 0530 507 507 849 849 0530 0530 507 507 849 849 0245 0245 30 1462 0530 0530 507 507 849 849 0530 0530 507 507 849 0245 0245 30 1462. Okay. Nti yɛba agan ɔsɛ ɛto sɛn samens vital asɛm yɛkɛ sɛ deɛ no koraa mene yɛada no ne yɛada no ase de deɛ nti a ne yɛada to yɛkɛ sɛ deɛ sɛ woahunu line yɛbɔ w'ani a wote ne ntɛm adaworo ma Pimstein Group of Companies saying any of the Siemens Vital Herbal Mixture and the capsules no and the mouth with the free natural powder no a day about it just so. The Viana a capsule say a promo a yapana gana for the more dancing to the Bia in a Kaibona boy a bon kaye say a crow point the woody put any yaw and I would see now I'm why a guy be now was one of her to a say a day amount. Sisi adeɛ yɛ adeɛ a ɛha nipa bebree paa mmaa ne mmarima nyinaa sisie no beebi a yɛka kyerɛ wɔn sɛ sisie no ɛyɛ nipadua ne center boot nipadua ne nyinaa yɛ osisi no na gyina sɛ osisi no ɛnyɛ adwuma yie na ɛnyina ne nan so na beebi a wɔte yɛ awɔ mu a ɛmoa koraa ma wɔn ankasa na wonyɛ active ɔkɔ ne abɛdie na ayɛ asɛm wote aseɛ na ayɛ asɛm wɔn a wɔn so a na ayɛ asɛm sisie no na ekura nipadua ne ti adeɛ bia a ɛwɔ sɛ wɔn make sure sɛ osisi no yadeɛ bia ne mekuro bia ne yaw bia ne mu ɛno nso ɛyɛ agan no ɛne yɛde etu sisi adeɛ no ase wokɔgye Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules nsuo ne to payɛ no ɛno ɛbɛyi sisi kuro no sisi kuro no nyinaa ɛde afiri hɔ ama mmaa ne mmarima nyinaa kuro no ɛwɔ mu sisi mu a yɛn anam te yaw no ne nyinaa bɛfiri hɔ ama mo ho atumi atɔ sɛ osisi no ekuro no firi mu a ɛma nipadua no akasa koraa no waa wote sɛ wonya feeling bi a nipadua no mu do fam ɛma wankasa to ɛno te sɛ woyɛ bɛrima sɛ woyɛ ɔbaa osisi yadeɛ ɛna atena wo so akyɛ na wabra na wonya adura ano yie na ba ɛyɛ agan ɔtɔ agan no bi wogye nsuo no na wagye to payɛ no na wagye yɛ natural powder no ɛnso bi ɛde aka ho ɛno na ɛbɛsiesie sisie nim ɛyi yaw no nyinaa afirim ama wɔn nso wagyina wɔn nan ase ebi a na wodeɛ no otu ase ɛna ɛyɛ ana ɛtan twi wɔ wotu sɛ ɛyɛ wɔn ankasa ɛwɔ otu ase mu a mepatwa ɔkɔtɔ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne capsules agan no bi ɛkɔsiesie hɔ no ato se akɔyi wotu ase nti mu kuro nyinaa ɛde afiri hɔ ama wɔn nso nipadua no emu adwo yɛadwo n'adwuma a ɛyɛ ne sɛ ɛyi yaw ɛde firi nipadua nim sɛ ɛyɛ yaw na wote na ɛwɔ nipadua nim na ama nipadua mu ndwa wo a ɛyɛ agan no na wɔkɔgye nsuo no to payɛ na afei wagye natural powder no bi ɛde aka ho yɛka kyerɛ aduro no wotu obi a na wafrɛ yɛn woka wo yaw no sɛdeɛ yɛsi tie no kyerɛ yɛn a na yɛn nso akyerɛ kwan pa a wɔbɛfa so a wɔbɛnom aduro no yɛn namba so ɛyɛ 0244 718 557 0244 718 557 and that's 0241 604 702 0241 604 702 obi echi kasa timi ye ne ya na ama ne nipadua ne nyinaa ahodwo ono a woda wo tumi nda sɛ yɛ wachi kasa no ɛna yɛ na ɛyɛ wo ankasa wote sɛ ɛwɔ mu a mepakyɛw ɛyɛ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne capsules no ɛna wokɔ akɔtɔ agan no yɛsi adwuma yɛ ara ne sɛ ɛtu yɛ a wofiri nipadua nim enti sɛ wakyi brɛmo no ɛna yɛ anam pii no wote sɛ ɛmu yɛ wo yɛ a kɔtɔ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne capsules no bi nanom ɛno na ɛbɛboa wasiesie wakyi brɛmo no ɛyɛ yɛ wo no nyinaa ɛde afiri hɔ ama wɔn nso ho atumi atɔ afei nso so wɔn nipadua no wapɔ so ɛyɛ na wɔ hɔ a wote sɛ wɔn nsa soa ne wɔn nan ma no emu yɛ wɔ ya wote sɛ wapɔ so ankasa tutu a ɛyɛ Siemens Vital Herbal Mixture agan no na wɔkɔ akɔgye wɔnom a nsuo no to payɛ no de nsuo no enum to payɛ no anapa ewie nwummerɛ na ato sen akɔ nipadua nim akɔyi apɔ so yaw bi a ɛde afiri hɔ ama wɔn nso ho atumi atɔ ebi yaw no ɛyɛ a na egyina wɔn dwo nso twɛɛ nim
Johnson chano etimi ya kwabrane ya okojosa afei na Johnson wo bra sana Johnson no aba wote ya wankasa wo Johnson ni mu ansa na Johnson ne piaba ebe piaba ne nso na afei mu apa mienu o se yesa tefe na papa dan ya o be wonta fo so kwanyi mu ya eye kuro ene ya o na aba wo Johnson chanim eye Siemens Vital Herbal Mixture ene capsules na wo kwaji nsuo no ene to po ene na afọ je pick ene to powder ni bi e de aka wo be siesie ama Johnson chanim mu ya wo nyina afi ho ama wo nipadua no emu ate ade bi eye ya obi ase fruit so ekoka wo na ase ni nyina eya agan no na wo kwakoto anom amana yi ya no e de afi nipadua no ebi mo kọ agana so a ansa na ade no betumi aba no mo te ya wo ankasa bom afọ obehu na emuja enyina ewo na kwabra ne kokobo na pie na abatete ho ni nyina e Siemens Vital Herbal Mixture capsules no edo na wo no ama okokobo abatete ho emoja no eba no eya obebrebe no a eya na se boko bebi so wo ti ni nyina agan na wo no ma ebetu ase e ma ne so so amokọ afikyira eya wo ankasa di akire na nam so mabohu na mane no e Siemens Vital Herbal Mixture agan no uji nsuo no wade to paye na wade pick natural powder ne bi e de aka ho utori afre ye 0244 718 557 0244 718 557 and that's 0241 604 702 0241 604 702 members ya de ntema mo da fom pra no me pamacho mo boto agan ni bi oji nsuo no wade to paye ma ne mema nyina esiesie bema no wo ba ne so be siesie o kama ama afa nipadua ne ya nyina firi ho na ntini no futia ntini so a obehu na ani gie aba efiri ho no Amen. Ne yeka Precare natural powder no ho asem kakra Precare no immune booster Okay. nti enkwamwa na omo no mukutia yarewa hodo we nipadua no no eno na Precare no koye ho adwuma pa nti na da bia me ka so aye no ho zoom lion agan no ye adwuma no agan ye wie pe na Precare no akopra no nyina achi ewo ntin no 2 nitric oxide no da bia me ka se wo pe aduane bia na se wo no madura sa aduane no na ewo no eye specific nti na ye se agan no specific say we ekoye adwuma wa ha e de ama o ye se unum agan no na no Precare ne ka ho a unti no enti no nitric oxide na ewo nti ekoyi enti no mada wa ama moja etime de akusa ne ewo nipadua kwa ne nyina obi wa ha onam ekọ ne mpabo etime wuro ade so obi bona beti maami e papa yi mpabo na aro agu ho no ansa na ohun se ekyese nkwamwa no amu wo fom ana so mawu cells ni wupe oha bebre enu nti na ese kwota agan na top Precare natural powder no obi won so a oye adwuma kakra bi no abre no ote so bonsen obi so na kuma boni peri safo no ne ese mo de mo nkona mo top Precare natural powder no na to agan ka ho do wi a free numbers no ni eni nkomo obi so on ma make ka say bibia no de na pimpim form o se anansi ache no ne nsa ye mtitriti wontimi fa fe da esa de essence ne kura no e pato Mr. New Huabro, a drona ne agan no, na top Precare natural powder ne ka ho na emu onfi ya ebi a obu yo ya den do yam samfro e pato a drona ne agan na top Precare natural powder na ka ho na unya bia no afa ye numbers no 0244 718 557 0244 718 557 and I say 0241 604 702 0241 604 702 the patrol it be a wo make say wo de dey you say intimi na and na ball there be akoda obekin kan ceiling sa na ade achen ebasa na ayo ha me patrol kona ko top Precare natural powder ni bi sa so na nuaba ne ka wo jonso na mu pai mienu a me patrol de to agan no na top Precare ne ka ho na ebeye wonders bi de ama o ye nuanu ma na mo ho mo so masia o ma ayasa yududu sabi no fu ma yududu se nema bi koso ho no me patrol to agan no na de top Precare natural powder ne ka ho sha na wo ti bibia wo ti wo bia no na ko pon na me so beboa o me bia e kama na sa no pay wo pe bia tu aton upe mako ato me pato PFA pharmacy e wo Kumasi ni road junction san so na Colinac Dani Herbal mo Ashtown san obi omrom
Ubenya bi for Ventures no Misty Apidank. Nyinaa wɔ murum ha ɔmbɛboa wo ama wɔanya aduro bi atɔ. Coastal Pharmacy Children's Hospital Kajite or Children's Hospital no opposite pɛ wobɛhu Coastal Pharmacy. Have made pharmacy so Kumasi Technical University and I say K-Poly gate na no pɛ ɛna afei so rock pillar ɛne Rediments nso okay wo wokɔ nkɔkɔ nso a Isaac Drugstore and I say Hillside Pharmacy ɔno nso bɛboa wo Antiaco Bam so nkɔkɔ na afei Fab Pharmaceuticals nso wɔ nkɔkɔ Gaps nso wɔ Kofodua ɔne tena teteba na afei Humble Mother Pharmacy wɔ Gram wɔ Kofodua wobɛnya bi atɔ ɛnkran nso mepaatɔ wobɛnya bi wɔ Repairs Ventures wɔ Kanshi Drug Lane ɔne ne nuanom tena nom Alus Herbal afei Angel Herbal ɔmo nyinaa wɔ hɔ Be Nice ne Snoop Bed mu nyinaa bɛboa wɔ hɔ na Cape Coast so Pena Herbal Coronation Junction na afei so Tamale nso Lamashegu ubongu na Panzu hɔ na Japan Motors opposite ubongu Legacy Pharmacy hɔ na Enswell nso ahwɛ wɔ Burger na Obroni Chemist nso ɛwɔ wa Kajiti hɔ na ubongu Obroni Chemist numbers no 0244 718 557 0241 604 702 the kase aganya bia obia no aje so eto sen le bia de boja enti bia nkopɛ dro ni bi to no fɛ akan ni bi ento na efre odie onti bi ase a no abomode ase obefre ofra omo ebeje wo so na fei de was omo ekache ubia no omo aka ede atro aha eya Akoma 87.9 FM onye TV so TV ye twa ye ho abasima ye ba ye de aka ebeje so Obo, me uye. What sorrow dia so? Odai. And then the way abo. Doctors may have hepatitis B. And you know what? Oh, hene yire. Doctor Akosi dia ya. Wo power specialist Herbal hospital nka. Eh, ye dia wo sanya bi. What hepatitis? Aye say wo award nko ankro. Na say bi do for kwa krense. One na di hepatitis award. What ya di bi wo America. The UK approachment. Na class wo je nkwa. Na fatally van wo fire donton. Beko. Prostate se kompa du ko boss for and also Sakoto January Gosokosokra Soko Power Specialist Herbal Hospital. Oh, we're drunk, sir, and you went go. Also, you don't know About Shirame Hossa Mabre. Kumasi, what was the yes, the level of road? That's what filling station I was engine. Kobenya, Popiasi, SCP Quantum Ponaso, Sakrade, Anaji Assets, Anaji LMA Primary School, telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital. You're jealous of. Hello, me dey grow fine. No more to want to mini be winning tra. Basa na etre say yare ewura wo ni pedua ni mu a pedua no pese wo kutia yare no na enam say ahoni nu a ewo ni pedua ni mu sa na eno na ni pedua no ede eko atia yare no nti na wo no mutu eno nti na wo be nya grow fine Herbal Sonic a ye di koko aje emani pedua no nyanimro na wo tumi didi grow fine Herbal Sonic wo be nya bia to wo pharmacy ni bia ye ton ebibidru se wo pani dodo mu atua fresa ahomatrufo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada mofo ne nkwada wonya mfie dumienu num bi FDA age adwadie nkratowo yi atum Ayo, aye. We can send with the Cassia than in Hamilton at the brain. I said, Rubio, Yama 2026 edition. I used to say, a young month of love. I have February. Soon, young, Priscilla, 15 February 2026. Yes, young children, Yabusia, any other phone. ICGC, I sample in session. A few new men on Numako. Link a credit and a bit single any
120 Ghana cedis. Double 220 Ghana cedis. VIP 300 Ghana cedis. Family of 5 500 Ghana cedis. Here is some for phone. No more star 725 star 80 hash. No wedding the share so. When you ticket in Printem now. But you suffering. That was 0546 907473. And now call www.danahamilton.com. And into Fairbaby Boy Bini. Other Dr. Kwasimre, People Sisters, Sisi Bedu, Nanaya Ofariata, and Tonkonzo Mampo, of South Africa, Ebekaya, a weak experience here say, make a boy and media blow, a weak fire water, what for Bini, Utility Bank, Tisco Group of Companies, Enterprise Life, Property Electronics, Need to Seed Food, New Insurance Brokers, DH by DH, Refa, Sorifa Sofama, and Insumlayo, Media Partners, Multimedia Limited, Despite Media, EIB, Media General, Pen TV, and me for our couple. Do we a work experience with Daniel Gravity here? I draw na high. Hey, akwesi sikedru amanfo si waji jamen yampa eden sikedru eye basic cash na mana made me wona nsen no basic cash eno so ne de eye game a ye bono woni mobile phone so a ebetimi ama wonye sika bochu egu botu na say na mebo game yi wo me phone so eno ane se wo be dial star 245 hash eye simple crack ye Ghana jollof ye wo trotro ene wo gold mine ene ma me 100 phone yi na me fa twebie eno hia so be kwa Android phone ukra yam phone kra na ye hia ne se wo network so na wo kakra da mobile phone dial star 245 hash eye simple crack na say na me hia so metimi etwa game yi as low as 1 Ghana cedi ekosi 1000 cedis emu aya twana dodo na dini dodo na so be ka me ho na kye ye cruise water se ne basic cash hira we die kakra ma me na me so me fentwa bie ene onyu ajiwe yansa emu no uyeye na etoma wa aya kan wa hina mu Ghana nyame hira me ntia ye shia basic cash any platform national authority campus platform ajia to me kwa website www.basiccash.com na see the telegram basic cash GH cloud ticket be qualify with your monthly jackpot to bet me 50,000 cedis. Yana Mwakaba at about 27.9 FM on your TV spectrum. TV Akoma Nsem Jumedi no na wash na wuti no Friday edition. No menko na many abema onko kodi enko. Bema na akwaba na promote saying nyame adom me ho ye pa. Mira family mo. That's yeah, yes, TF for the United and I have discussed for the free Casco Herbal Center and I have when you say, I'll take Casco Herbal Center here. Now, a year, Casco Herbal Capsules. Nay, the word group after and after 80 at see or your mic and when they are my account this year. I don't help what you grab one. Now, take Casco Herbal come and say, draw what's in. So they are maybe I know moving for more for you say basi dia eh apomodem papa e na ye te ebreye man Ghana for ama ye nyina so ya sha ase na ya no ye ndoni bi eti bi abo ye brebo mo be bia ye ka say na wo hwe say dia setena mu esesa na ho be hia say oto ho a wo be sha ase say wo hwe oni pedua ni bi na wa pem du so a no so bo ni pedua no de natural enya bi wo ni bi na sakofa ha wo bi sa dia pro the sense na Costco de masse Akọfa ye do one so na e boy e brebo no mani ti me ti se bi ese sent yaka ese se o ho na se o pese o freye na o be pe do ni bi koton ana se wa ngasa o pro de ba ko freye me so enje so ni enche o de pe o ana ba bi a betimi aba betumi na ti abo sent freye wo 0557 0557 45 45 35 35 79 79 0557 0557 45 45 35 79 79 0501 0501 45 45 90 92 55 55 Offer ya bedo feso na yeso ya kire obabi a de ben okra ma oso awon sa koka Pasco Herbal Capsules ni na bo abo ano no wa nya apomodin papa ene ye pese ye hwe enema bi a ohun se ba bi pede ni mu a wa ohun se papa sem se brabo no enti medie se de nyankopon epo abebi a sam ba kwa ye ka se nyankopon nyanse ade bi o de breath ho sa so a ye ni pede no se ni pede ni si ye aduma no so enema ne wo ye mu nyankopon de breath so si e fa ye bi moja sauce na nkomo na ni na ka bo ma moja ne ba no ade nyankopon de man ne se 80 to 120 days na o mo di mu di ade yi na o mo free ni mama foforo so aba iti ansa na moja no sauce ne betime free ni pede ni mu no
agye sɛ brɛbɔ no na ɛboa mogya no ma mogya no tumi di ne dwumadie sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata wobɛhu sɛ mogya no adi ne dwumadie no awie no yɛsɛ yɛfrɛ biribi ne process no a ɔkɔ mu no ɔbɛrelease biribi a yɛfrɛ no sɛ ne end product anaasɛ ne by product no a ɛyɛ bilirubin nti ɛkɔba sɛ brɛbɔ no tumi ndi ne dwumadie sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata a wobɛhu sɛ na ahyɛ aseɛ boaboa no wɔ dwumadie no nti ɛboa no wɔ nipadua no yɛbɛboa ano kɛsɛ bubu ɛyɛ wo honam no anaasɛ yɛnka no sɛ wɔ skin no mu ɔna bɔhu sɛ wo honam no bi ahyɛ aseɛ ayɛ yellow yɛbɛkɔ bu w'ani no so no ɛne yɛbɛka sɛ w'ani no so ahyɛ aseɛ yɛ yellow ɛnɛ wode ba yɛka sɛ yɛbɛka sɛ jaundice akyɛ nti sɛ wohu sɛ w'ani ayɛ yellow wo honam ahyɛ aseɛ ayɛ yellow anaasɛ w'ani nso bo koraa nkame ayɛ yellow a wohu sɛ brɛbɔ ne tumi bi dwumadie sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata akɔba sɛ bi a na wohu nyɛ aduro biara sɛ ne Herbal herbal capsules ɛnyɛ na abɛhia na wɔnom no mfa mmienu na ɛtumi aboa ma ɔbrɛbɔ no atumi asi da ebi obi wɔ hɔ so a da biara ɔkɔmplɛni wɔ yɛfuyareɛ nso ɔnɛ wakɔ hospital me aka kyerɛ no sɛ yɛfuyareɛ ɛni ne so kyerɛ ɔsa ɛni ne so nti da biara buta sɛ ɛba sɛn na yɛsɛ ɔsa anim so da biara yɛmfoyɛ bia one thing a wɔyɛ nipadua no sɛ brɛbɔ no wɔ adeɛ bi a ɛkata ho a yɛfrɛ no capsules nti saa capsules na ɛwɔ wɔ brɛbɔ no ɔbɔ sɛ brɛbɔ no hyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ kɛseɛ a ɔde ba yɛn kɛse no yɛbɛka mu sɛ hepatomegaly na ɛno no wobɔ sɛ capsules no so ahyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ kɛse nti ɛno no akɔyɛ te sɛ ɛyɛ stretch no nti ɛyɛ stretch no na wɔte yaw nti obi wɔ hɔ a oni yɛ kuyɛyɛ nso apɛ biara no na wɔte saa yaw ɔba saa no no akɔkɛ sɛ ɔbrɛbɔ no na ɛyɛ kɛse anaasɛ sɛ sɛ wohu biribi sɛ so deɛ a wohia aduro biara sɛ Herbal herbal capsules na wohia yɛatumi aboa ma wo so watumi apɔmuden no atu mpɔn obi wɔ so abrɛ biara ɔsɛ ne bɔfrɔ no da biara na ɔfefe wohu biribi sɛ nso a na wohu sɛ dwumadie no wankasa tumi sɛ sɛdeɛ onipadua no sisɛ wohu nso ayi biara wɔ mu nanso da biara wɔbɔfrɔ no deɛ a ɛkyerɛ sɛ wohia Herbal herbal capsules na atumi aboa wo obi wɔ so ntumi didi wohia Herbal herbal capsules na ɛno so atumi aboa wo afei obi wɔ hɔ a ne dwom so ani adane ɛsiane sɛ ɛyɛ by product of ɛyɛ red blood cells na yɛka ho asɛm mu ɛfa kɛseɛ no akɔgu baabi a dwonso no wɔ no a ɛdane wo dwonso no sɛ ɛsiane sɛ ɛnnya ɛkwan mpie no nti no ɛka sɛ dwonso no yi firi nipadua no nti wobɛhu sɛ wo dwonso no anim ahyɛ ase adane bi wɔ hɔ a ɛnyina nyi sɛ nka the right color a ɔsɛ kɛnya yɛ straw color of your dwonso wobɛkɔ hospital na ɔno deɛ no ayɛ dark anaasɛ ɔno deɛ n'ani ayɛ red ebi deɛ ani ayɛ yellow ohun biribi sɛ a na ɛkyerɛ sɛ ɔbrɛbɔ no ntumi di ne dwumadie sɛdeɛ ɛsɛ ne nti ne aka sɛ wodeɛ sɛ biribi kyɛ w'adwene mpo a ɛyɛ na yɛngye wo fɛ so na yɛso yɛnya ntowase nkyerɛkyerɛ mu na so kɔpɛ herbal capsules no bi sɛ nti ne yɛsɛ frɛ wɔ 0557 45 35 79 0557 45 35 79 anaasɛ 0501 45 92 55 ɔfrɛ yɛbɛgye wo fɛ so na yɛakyerɛ wo ma woakɔ akɔpɛ wo so wo deɛ obi wɔ hɔ a ɔsɛ me deɛ mekɔ sɛbio mekɔ agyanan a mentumi mfrahye wobɛhu sɛ na bɛtete nsuo no ani nyankopɔn nyɛ nsɛm no ɔma abrɛbɔ no akɔnya sɛ ɔproduce adeɛ bi a yɛfrɛ no bile salt deɛ bile salt no yɛ ne sɛ ɔba sɛ sɛ adeɛ ba yɛ nipadua no mu a ɔno na ɔbɛ neutralize no na watumi ama yɛayi deɛ afiri wo nipadua no mu nti ɔba sɛ ɔbrɛbɔ no ntumi nyɛ adwuma sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata a wobɛhu sɛ abrɛ bia no brɛbɔ sɛ adeɛ no dɔɔso wɔ nipadua no nti no ebi akɔfra a yɛwɔ agya nan because nneɛma na nipadua no mpɛ no hwɛ sɛ ɛyi firi nipadua no nti wobɛhu sɛ wodeɛ no ba out a na ɛtumi ɛnyɛ wohu biribi sɛ a na wahyɛ aseɛ dutu amirika sɛ wohwehwɛ Herbal herbal capsules akyira kwan na yɛ so yɛtumi aboa wo nti wohwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ no na ne obi di nkɔmmɔ sɛ yɛankasa no yɛasetena mu no yɛsesa yɛankasa so yɛ saa ɛde nneɛma bi bɛkeka yɛ nipadua no anaasɛ yɛabrabɔ no ho a ɛno so ma yɛapɔmuden no ɛkɔ fam ɛnɛ yɛsɛ galamsey abantiɛ na ama yɛ biribiara ase ɛnɛ yɛankasa so yɛadeɛ baako a deɛ wobie tv ne fm station bi a obi adi ho adanseɛ yɛ bitters ɛno na sisɛ yɛ so yɛ no nti alcohol no so ɛyɛ adeɛ a no nyɛ nsunsuansoɔ wɔ nipadua mu ɛnɛ nnubɔne aba na yɛ nyinaa yɛ no sɛ nyama yɛ brɛbɔ no dwumadi a ɛkɛ sɛ yɛdi no ntumi nni saa dwumadi ɛno nti na herbal capsules aba ama wo sɛ wonom bi ne bɔbɔ brɛbɔ no ma na ɛntumi aboa wo nti yɛdi kaka sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ brɛbɔ no deɛ wohia sɛ ɔbɛma no aduro no bi na ɛtumi aboa wo ɛsiane sɛ yɛtumi mfa aduro sɛ yɛmfa aduro no asopɔfo sɛ yɛde yɛnyɛ yɛre
saa so na ɛkɔ so yɛtumi taking as prophylaxis sɛ yɛnom na yɛntumi anya yare biara yɛde bɔ brɛbɔ no ho ban nti na yɛka kɔ ɛkɔ so bi ama yɛ nyinaa agye obi a ɔnyem anaasɛ obi a ɔma ne ba anaa obi a ne condition nti doctor aka kyerɛ ne sɛ wode ni kwan sɛ ɔdo baabi obi aka na ɛyɛ wɔ bi na wɔ bi sɛ ne kɔkɔɔ wɔ mu di a ɛkyerɛ sɛ wode wobɛtumi akɔ bi ne abrɛ wo nya fie bi ne sɛ nti no ɛnɛ yɛsɛ yɛato yɛdo no de hyɛkyɛ ghana fana nyinaa yɛdɛ nkrɛfoɔ nyinaa kɔ ɔkanhyɛ dwadeɛ yɛkɔ ahalo hɛma bɛyɛ nyinaa yɛ so yɛkɔ ma seminar presby junction hɔ pɛpɛɛpɛ kaso hɛma nsa bɛtumi yɛala dwofɔ nkɔ good health social center yɛso yɛn nsa bɛtumi sɔmɛfoɔ nkɔ ɛrevis pharmacy ɛna house of drugs yɛn nsa bɛtumi aka lapas nkɔ op pharmacy kasɔfoɔ nkɔ double fida anaasɛ kɛfɛka bɔ hɛma yɛso yɛn nsa bɛtumi aka ɛsɛ ɔmfoɔ nkɔ ragi pharmacy sɔmɛfoɔ nkɔ k akɔfoɔ bi akɔ junction park na ho pɛpɛɛpɛ casco herbal shop nsa bɛtumi aka casco herbal capsules ɛkɔkɔ nkɔ ati akɔfa ɛne ɛrekus pharmacy na akɛkɛfoɔ so nkɔ Nsem pharmacy na kɛmɛ ɔdaafoɔ nkɔ kɛnɔ yɛso yɛn nsa bɛka bi kɔnɔngo kɔ Paulina A sapon na akumasefoɔ nyinaa nkɔ Freddy Next Misty Herbal Paulinad BF yɛkɔ a yɛso yɛn nsa bɛtumi aka bi yɛwɔ ɛkɔ ne sofola nkɔtɛm yɛnkɔte na tɛkɛ wɔ sofola station yɛn nsa bɛtumi aka bi ɔkɔsefoɔ nkɔ kɔsefo pharmacy ɛde kɔ ɔfɛɛfoɔ nkɔ NS area pharmacy asatemanfoɔ nkɔ sɛwa Herbal matapafoɔ nkɔ UAS yɛso yɛn nsa bɛtumi aka bi kepos foɔ nkɔ Baby Junction Salamat yɛn nsa bɛtumi aka bi anaasɛ Sri Herbal yɛn nsa bɛtumi aka bi ɛyɛ temalefo nkɔ Sri Herbal ɛna separate pharmacy yɛso yɛn nsa bɛtumi aka bi akwade nkɔ AMNSA Sir Charles Odo Group na yɛso yɛn kɔgye deɛ bɛsɛ yɛfo nyinaa to nika bulumina Osua Herbal yɛso yɛn nsa bɛtumi aka bi nti sɛdeɛ yɛka yɛsɛ sɛ wopɛ adwuma de bɛbɔ wɔ brɛbɔ no ho ban bi a wonyɛ biribi a sɛ ɛpasco herbal capsules ɛno ne bɛtumi aboa wo ama wo nipadua atumi atu ɛsɛ nti frɛ yɛn na yɛso yɛnkyɛ wo pɛ so na yɛnkyɛ wo baabi a bɛnya bi atɔ anaasɛ deɛ wɔpɛ agu ne herbal shop deɛ wɔbɛnya bi ne pharmacy shop yɛn nyinaa yɛmfrɛ na yɛso yɛnkyɛ wo pɛ so na wo so tumi nya bi ɛnkɔtɔ ɔma yɛ ma Ghana ɛsɛ nti frɛ 0557 0557 45 0557 45 79 that's 0501 145 0501 45 55 of prayer better so na ya ti oba bia sa bit ha na ye dey edisi ye je ya mi sa pasco se ma ko fa he pasco e ma pasco e ta pa de se e be dia te je e ye pa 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 e dia e be ni na ye na to say ye mo ka na ye sister wo mo na wo mo e ko ye mo na okay and wayɛ yɛ a onyankopɔn ahyira wo na yɛtumi yɛ ntɛmntɛm na biribi tumi ba aba abɛka wo. Yɛkyɛ no a wɔsosɔ ne mfe ne ne nan no saa a wɔntumi ne die no so na yɛde n'ani sɛdeɛ ɛsi kɔ no na biribi nso de ne ho ba aba abɛgye wo aka ho. Nti ɛnnɛ deɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara yɛbɛgya wo ho kwan ama wo akɔ. Nti deɛ ɔbɛka yɛn ho no yɛgya wo ho kwan na ɛno yɛ kakra a wode bɛma yɛn na yɛde agya wo ho kwan na yɛde akɔ. Nti baabi a wowɔ biara yɛto yɛn nsa frɛ wo sɛ ɛnnɛ deɛ beebe ɛsɛ sɛ yɛma wo ho kwan na yɛde akɔ. Wɔtumi kɔma dɔktafoɔ. Nti kakra a wowɔ biara to asɛ ne yɛ kotokuo ama yɛn. Bra na ɛbɛtie ne su. Ehu ne mmɔbɔ. Sɛ akwadaa
akora ketewa bɛhunu amanneɛ sei. Ei, akora ketewa bɛhunu amanneɛ sei. Ɛdi no. ɛyɛ Ei, tɛtɛɛ ɛyɛ anaa? daabi Ɛdi asɛm bɛba. Ɛwɔ Yeah. hɔ koraa. Ade bɔne paa. Ɛkɔ koraa nso a na ɛsɛ didi kɔ. sɛ woanyɛ Ntɛm a na ɛdidi kɔ. ɛwewe Ɛwewe ɛyɛ no yade kɔ. bɔne paa ɛwewe wani yɛ na kyɛ sɛ Asɛm aba. asɛ Mpatwɔ gye nɔmba no. 05 0530 507 849 0530 507 849 0245 3014 245 0245 3014 62 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 0245 3014 62. egu fam. Ɛyɛ the best. Woyɛ yie na wobɔ dwa. Ɛna sɛ yɛnte aseɛ sɛ yɛyi edie atotɔ cars na wada sɛ obi ho ka na amanneɛ na ɛno na ɛyɛ biribi sɛ yɛyɛ a ade ɔmfa ma ɔhiafoɔ obi nso sika wɔ hɔ. wotumi bɛtua sika yi boa yɛ paa ayɛyɛ ɛsrɛ mo sɛ boaeɛ no a ɔte ha na sɛ oyie yɛbɛgye na yɛyɛ akoma akyɛdeɛ a lot of people
hospital kwa hiyo sasa yeye physical kwa na umuntu mwenye kabuni ni baabi a ba yeye nti yeye mfawie na mfa ni wote ase tu kwa sababu wote ase sɛ ɛyɛ mfrɛ ma wo home o nya normal secondary na wɔkɔ yɛ but wɔn ama bi ɔma bi bi ɔde obi ti kɔ yɛ ɔwɔ sɛ ma wɔpɛ sɛ ɔyɛ yie deɛ ebi ni baabi a sɛ kɛmuso sɛ abosomusu sɛ kusumu sɛ kudasu bɛɛbi wɔpɛ sɛ ɔyɛ yie a ɔyɛ biribi ankɔ ne ama ɔyɛ ɛbi you make sacrifice baabi a ɔyɛ push amaya what dey push bra na yesa ngidi ese na manto so ebeye mo ya ere sa mo sa ni na anso beko na ya kwa adi ama mo se de be ga de be na Awurade a pie kwan ma de odi akonya Awurade ɔsɛ pie no so bɛsɛ ɔde fi fitu si ma pɔn bɛ dɛm ɛyɛ na ma pɔn so am bɛ sɛ ɔde ana ɔsande ɛde pa yakɔ akɔsɛ Awurade Awurade so yɛtwa to yakasa numbers no 0245 3014 0245 3014 05 507 849 507 yɛbɛboro yɛn yi ɔno ara na ɛhyɛ yɛ bɔ sɛ ɔbɛba wana ɔhyɛ yɛ waa na wokaa yi afei deɛ wobɛduru yɛ a nsɛm no ɛɛdane na nsɛm ketewa wɔ fie ha aha de kekere afei deɛ ɛbɛgye so ɛsɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no sɛ na mma ɔboa a na ɔno ɔhwɛ akwadaa no ti bi ɔpɛ sɛ ɔka asɛm nyinaa na mmom baabi a ɔde no asɛm na ɔahyɛ bɔ sɛ na ɛwɔ nya koraa sɛ but ɛyɛ a ɔsika sɛ
ɔsɛ ne ntwa saa yɛde yɛasɛ wɔ kasa yɛde ade kasa yɛde ma wɔ de sɛ sika ba yɛ kabra bɛka no sa ba na kwa ne ɛwɔ ba yɛ yɛ na bɛ yɛ ayɛ sɛ wa ake ɔde asoma fɛ ma na ɔde asoma mu nti ne measurements yi ɛtɔ da yɛ ɔne nam asɛm bi wɔ a yɛyɛ tia no yɛmna obi akyi ama yɛ anam saa kasa so sɛ mɛma anaasɛ wobu abɛbi adwuma sɛ yɛyɛ tia no ase wɔn kisi obi ne nasa aba ya ɛhu wɔ kyerɛkyerɛ ebie yɛ fɛ na sisi mu na ɛdi afɛ ɛkɔ na afɛ ɛwɔ asɛm yi yɛ nyɛ te wo ka yɛ na yɛ nhyɛ da sɛ ɛsɛ ɛdi ɛfɛ obi asɛ ne ho na ɛfa na asɛ sɛ ne bi sɛ yɛ gyina kɔta ne kiri asa ɛti no wɔn mu ka wɔn ka wɔn yɛ na yɛ ti wɔn ayɛ fo ɛtɛ ɛba yɛ nhwɛ tena sɛ bɛyɛ fo yɛ yɛ sɛ yɛ baba wɔn abɛka to so yɛ asɛm no kura kum na ɛyɛ hwɛ sɛ kakra de na koto ba yɛ kun atena sɛ ke bi sɛ kakra de ya yɛ sɛ wala wala na sɛ fu afɔ afɔ sɛ de mo gyina kyɛ fa mo fa kyɛ sɛ baba yɛ mi abɛ bɛ ka baba wala sɛ ya to ɛno na yɛ ade so yɛ ti bi yɛ bi asɛ ma de ama wala sɛ yɛ bi tia na wa ama de ya sɛ yɛ ama ka sɛ ai bi bi ka de ke fa de tɛ tɛ sɛ na yɛ bi sɛ ko ma yɛ sɛ sɛ yɛ sɛ na o bi o ma 50 na so that you need to be the best because said they will not be I believe that we can and you said said you almost you over getting a senior there was a baba not said you and I said you all one day who are not you know I said you all come as a sound or more car in the baba up until then because asundwe ni na ayɛ pɛ yɛhwɛ sɛ ɔnam fo di w'akyi baayɛ ɔmo nso asundwe nti sɛ onimu si onimu kura sɛ na wɔ sɛ na so ama ka wasa sɛ la no ɛsɛ sɛ obi a wɔte ne no bi anim sɛ ɔka sɛ obi anim sɛ wa wo ba nso hwɛ wo ba so sɛ ne bu ase na wo ba sɛ ka bɛ pa sɛ la wa ma di kai sɛ la na so sɛ na eti ka wo ba bɛ pa yɛ mama ya ba ya no wa ṣùgbọ́n sẹ́ni wọ́n náà di na sẹ́ni na playa yẹ o ẹna sẹ́ni na wọ́n pẹ̀sẹ̀ ọ̀dẹ̀ fa so náà bọ̀ a bàtà wọ́n bẹ̀ gyinagyina wọ́n ba ọ́fíìsì àti kúrò náà sẹ́ ẹ̀ ń kàmá sẹ́ ẹ̀ náà no problem no ẹ̀ ń sọ ọ̀ ẹ̀ ń sọ ọ̀ ẹ̀ ń sọ ọ̀ ẹ̀ ń sọ ọ̀ ẹ̀ ti sẹ́ ọmọ twẹ́ na wɔtwe mɛma ne sei bosome mede sei na ɛbɛma no na nneɛma no kɔɔ na sɛdeɛ ntu ban si kyerɛ mede akyɛ wo fa nipa baako mmienu ne mmiɛnsa bi ka ho na wɔyɛ adanseɛ na wo sɛdeɛ wo si ɛyɛyɛ no wɔkɔ sɔɔfe hɔ mu atwe wɔn afiri na wɔyɛ wɔn afiri nti sɛ nneɛma no sɛ yɛ wɔ wo sika na ade totɔɔyɛ nti wɔn ano no wɔn ti ban ne sɛ wɔn nneɛma si yɛ tumi ne wɔn ti eti nneɛma no mede akyɛ wo na wɔyɛ kakraka ho mede wɔyɛ kakraka ho fa kɔyɛ adwuma bosome mɛma wo sei na wɔtwe mɛma wo sei na afei de asomdua aba sɛdeɛ ɔbɛyi kɛn wɔse sika no sɛ woma no 50 ne 100 no
kind of maybe a person the boom 1,000, Yeah. 1,500. You never too many. You never too many. The ABA the no to me. I am a no. It's when you do my way. I need the whoop to me. Aba it's ABA mean to me, sir. Saying a me to me. Now some the Aba will say. Now so what? What What to me at that? Or bad the only one some as well. Nine through so. May that so go straight from home. Cascade contract na papa dan wo so de ko dan wo no pe na che say wo di ani so be se date we just date six of the video so wo mo be de funu no mo be serve e dia no be ya den go straight from home say wo mo ebe ye ni nyina e dia ma once ya so wo wo be paper oni ka di ku ko ko dan she for 0243 7374 57 0243 737457 First Royal Enterprise, yeah, de AFR roll on no idea back for sentinel. Yes, yeah, did there. Now, especially good work, some people work with confidence and cassa, and into our side, the same one that home, the other set, you were big fashion and elegant life and any good smart, and so AFR roll on no yeah, come up, papa, the some super in a tone, what you be from not a tone, I just come back for the enterprise, I think it's see where perspectives, every piece of catchy perspectives, and very simple names, simple perspectives, and what now, who they get the edge to a friend pass Royal Enterprise, AFR Roland, a camera, 0544 726 882 0544 726 882 Minya, my year, and you say, and Nana, Momodia, na effort so, and Mamma, Yammy, what, Setchy, was here, baby, and not, yeah, near Casa, yeah, massive. Ɛyɛ maase ɛyɛ akyɛ ɛna ɛyɛ adoko apɛsiade ɔkyerɛkyerɛ yɛ ɛna yɛbɛdeda no ɛwɔ asafo house number 6NA61 ɛbɛn asafo ahemfie hɔ ɛwɔ ɛne yɛbɛdeda maase akyɛ fi na afei yɛma no so ɛkɔ bɛgu group na yɛakɔ akɔyɛ ɛyɛ yɛfiri hɔ ba a yɛbɛsɛ yɛaba abɛtena se ɛwɔ ɛyɛ Gloucester Street house number NA61. There are a very that which we have about the year. The meeting is say at the phone now. You start expecting it is say to my entity. The year is more the school for or more and that chicken. The meeting that chicken pastor inspector the pride entity and every African free. To know or say, I guess the super Anglican DHSP, South of Mercy Academy 206, Kia Group of the Hope, Police Depot 208, Ghana Police Service 5, NFA, so, entity before the chief of Fredo Brasa, police phone in Nata, or to a Saturday after Mosamuray, that movement to me and a year, my Papa Penny Janet, Akua Abri, and Mama be a health case government auction. If that will register in the University Court, Samson and a Richmond Grammy of Folly, Captain Napam Lenten, a which memo and a work and a face so a year, and appear, a year upper white, or not so a year Ojadini, and a maybe a year Junko Jo year share. Patricia or say to two, yet our friend Stanekria, or not so a year Ojadini, yet 3 years. Happy birthday, constituency NDC organizer, or a teacher South, or sign a national director, entry, South, outside director. When I make sure that when you or my son, you mean set as a cash or you saw a fear means of the star 245 cash.
facility sɛ Ghana Jollof Gold Mine Ancestral Tribe obi a wopɛ sɛ wotie na wɔn nso facility Ghana Jollof for normal dining starting for 5 hours na Ghana Jollof will take you secret ingredients, the right destination that what you see, second one city, and if you see thousand cities, now about you know, a man, a wood, say a good night, so, you see the another so, trot your nose, so, now, we got a okay, so, that is a secret episode, yeah, they are not lonely, no laba laba, when here, just a devil, a meeting, push off, and the Marcos, I but the utmost force, the powerful force of that.